Abusua, ma memma wo akwaaba mfa wo mmra dwumadie so. Aha ɛyɛ Liberty 92.7 FM. Na anɔpa yi mewɔ ɛyɛ Samuel Kofi Abiab ɛwɔ ha me nkyɛn ɛwɔ ha sei. Abiab ɛyɛ Senior Research Officer ɛma ɛyɛ NPP Western North Region. Kofi. Eminia. Wo no wahyɛ o. Eh, agya. Eh, ban dɔla wase. Kusu nje nu yɛse. Ti ɔba ne afɔ ho asie kan. Ti yɛfɛ ho yɛ siele. Dɔla wase. Ba nje nu yɛse. Ni nje nu yɛse. Nti ɔba ne afɔ ho asie. So ti nti yɛfɛ yɛ ho yɛ siele kan. Nti dɔla walase ne ti afɔ ho asie. O yɛ mo ayo. Ban dɔla bɛnwa dɔla wawase. Na ti ɔbɔ de hui. Oh, wawase mese. But wawase. Nti kakyɛ dɔla wase. Dɔla wase. Na kakyɛ bɛnwa deɛ na ɔkyɛ wɔ ehu ni. Ihu abɔ hu ni yɛ ɔrekyɛ yi o. Dɔla ɔno yɛ dada adwumadeɛ bu edi. Wɔnzi si so. Iti yɛ mo ban dɔla wase. Dɔla wase. Fuel nyɔboa wase. Ba tete ndwo ho bɔ so. Ngye mi ne ba tete. O na na spare parts ba tete so. Spare parts. Yo. Iti mi maame bɔ tekuani abɔ leska ngodo oleka. Na o o o o kyɛ o leska ngo. Oti ba te so. Na ah? Transportation ba te so. Na na fuel ba tete so. Uh-huh. Bɛtele so. So the ordinary person bɔde kyɛ me bɔnde kuani a me spare parts mo ba te so so mfa so. Na kuafo mo ni nyina ba tete so. Oh. Ne sika mo fa koto wi. Eh. Bato koko. Tɔni bi na fa fa koto ne njeni. Koko. Yo. Ba bɛte bɔda na no akɔ ne koko mbo fa koko d'Ivoire. Belaka. Oh. Ejom jom belaka. Koko Cote d'Ivoire price nyɛ Ghana price nyɛ. Bɛbɛ ngɔlika. Eh sure. Yo. Yo bɛtɔ ne nkye. Nkye ebote. Isɔ ɔnwa. Ebote. Na sɛ Ebute yɛ fa yɛ zabo. Yɛmba me kyerɛ. Eku ebute fa. Dabi dabi dabi. Isɔ ɔnwa. Na bɛtɔ ne ko 5 cedis bɛtɔ ne ko 6 cedis a. Bi ne ɛkɔtɔ. It depends. Ebi ɔbra wa prɔ. Ɔprɔ re. Ɔte pɛpɛpɛ. Eh Kofi Abia. All right. Eti oni a wote ne nkan ɛyɛ Kofi Abia Samuel. Ɔyɛ senior research officer ɛma ɛyɛ NPP Western North Region. Ɔno na nɔpɛ ɔwɔ me nkyɛn wɔ ase a me ne no ɛredi nkɔmmɔ. NDC wɔn nso so nipa ɛma mɛka yɛn nsa. But ɔba baabi a yɛaduru bi a yɛbɛma no akwanya ma ɔno nso de ne deɛ ɛde aba. But yɛfiri aseɛ yi ansa na Kofi de nkyea ne nkorɔ ne ba no bɛtoa so no, ma memfa wei mma no na yɛnhwɛ. Ɔse Deputy Presidential Spokesperson Shamima Muslim has assured Ghanaians that no citizen should fear exercising their constitutionally rights or their constitutional rights following a petition delivered to President John Dramani Mahama calling for the removal of Special Prosecutor Kissi Agyebeng. The petition was presented during a march dubbed Agro Form, organized by a group of citizens who claim the special prosecutor has failed to fulfill his mandate. Led by, the lead convener, Apostle Abraham Labi Lincoln, described the demonstration as a way to highlight perceived inefficiency at the office of the special prosecutor. Receiving the petition on behalf of the president, Shamima Muslim emphasized the importance of freedom of expression and reaffirmed the administration's respect for citizens' rights. Kofi? Okay. Oh, Maame ma NDC Constituency Communication Officer. Colin. Collins and Owusu Ansa. Kaya said. Brother, good morning. Good morning. Not to say. Boche nyame adom yɛte nguanu de. Okay. Nyame wa ye nkura ti wa ye. Okay. Yes, Ghana la wa wa fran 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 fran. There's a fragrance in Ghana. Fragrance. Yes. Where fragrance means? Rice, Ghana, rice and ache fragrance. In Kabiala. Oh, okay. In every sector, in economy, every sector biala. Ebra fran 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 fran. But Kofi just told me che ninje intima because emowa ninje dollar wa hwase, but still yeah, life is hard. Kofi Ohan. You. Oh, na de eja ba sran bo ngro wo dwire se ogo wo bilia ana cho ogo dwen a na wa hye a isisi a. Nti ɔnyɛ me nwanwa a kyɛ nyɛ o wahyɛ asisi abɔ ɔyɛ Cause ne ogu me ne me agu ka yɛ. me kyerɛkyerɛ but it is spare parts so fuel wase Yoo. dollar wase but still ɔnwa ɔnhu ni. Kanso, Yes ɛkyɛ sir. nyɛ o daa me ka kyɛ nyɛ o politics bɔ yɛyɛ no yɛyɛ yɛ manfoɔ no mu tiɛ yɛyɛ sɔ politics no yɛ ba tena hɔ a edwuma bu ɛkwan biara no no yɛ manfoɔ no mu la bɔ bewunzie bɔ bi tie bele bele the fact check bɔ bɛfa bɛ check yɔ wɔwɔ abrɛ so na de kyɛ ɔkan petrol dwerɛ Meyɛ meyɛ holiday ngane wanga yeah petrol dwerɛ. Na wɔn wate kyɛ bate petrol so wɔla na ɛka bi kyɛ nyi o na bate so wɔn o wɔn ho hwee wɔwɔ abrɛ so petrol holiday wɔdwu 17 cedi per litre ɛnɛ wa wa wɔdwu 10 11.5 ebi ɔbra 10.9 ne ɛka kyɛ nyi o ehu hwee Yes, but na atiefoɔ no wɔyɛ se, bi se, tie o 17 cedis per litre ɛfa compare today a ɛnɛ still car yɛn bɔ yɛ se. Kayo bɔ nyɛ sika so One. owura fi kyɛ nyi o under this fourth republic a ofi 1992 bɔ ɛban when was the last time bɔ awan bia wa atekyɛ nyi o bate petrol so bɔ drivers ɛyɛ GPRT fo bato bate fare so 15% lɔ when was the last time bɔ ɛte bi o Ne kofi wɔn ɔtele because bɛɛ ba ne brɛ so na mi fi asan so mi ba dwena se wa na bɛ dɛmi 30 Ghana cedis drivers fo mu obeti ɛna fi asan so ɛbɔ ɔte 25 cedi sɛ ka milaka ɔhan kyɛ milaka Igbo de ni o tra ka ti ɔmo fi. Fantastic. But Nti ɔtɔ fuel. Nti ɛte wa na ɛba ka kyɛ nye o 30 Ghana cedi bo na mi tua na kesa mi tua 25 cedi na wa 30 Ghana cedi ni ɔte patra 25 cedi ni a na de de atiefoɔ no mɔbɔbɔ beti dane bɔ ɛɛ dwadifoɔ bɛkɔ afa ne nkyɛn bɛfi aburukyi bɛba na dɔla no holiday odu 17 cedi ɔwalide 16 mu bɔ na etra $1,000 na ɛkɔ afa afa ne nkyɛn ɛwɔ ebi America na pɛkyɛ sisan ba yɛ cedi n'ano a na okyɛ pena 160 million na ɛnɛ etra the same $1,000 na ɛkɔ afa afa ne nkyɛn ɛwɔ America ba na okyɛ etua 110 thousand a nya the difference of almost 5,000 bɔ owura dwadifoɔ bɔtɔn na ɛte hɔ ɛka kyɛn yi o ɔde ehu hwi a dwadifoɔ no mɔ bɛtie o Iti kofi laka. Ɛne de ɔte the judgement of our listeners na ɛbɔbɔ ɔte hɔ Fuel ɔka price bɔ yɛ kan fuel ofi ɛɛ aseɛn holiday duru $125 per dollars per barrel. Today fuel wɔ $56. No, that is the fact. Kɛnso ɔkyɛ nyɛ omi ni ahemo. No. Ɔde ka odwere. That is the fact, because Kodwere. when fuel was sold at $125 per barrel and today bɛtɔni 56 dollars per barrel, look at the difference. So fuel price more than almost is Ghana fuel fuel price almost is Ghana for kra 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 kra, because 125 to 56, check the difference, over 100%, over 100%. The fuel price in there almost is Ghana for kra, so don't go. Guys, And I'm saying that One, one, no, 125. 125, 56. 56, yes. So around 70 plus. Huh? 70% plus. 125, 56. Yeah, 70% plus. No, it's not 70%. Oh, 70%. Divide 125 times by 2. Divide. Yeah, more divide 125 by 2. It will give you around 125, so around 60, 60, 62. 62. So it's so over quarter, 100%. quarter, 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 63. So it's over 100%. Kɛnso yi The analysis price, no, the price of goods, 720, 50 cedis. Now, but to another 50 cedis. It is 100%. 100% correct. Yeah, but it's 56. Yeah, wow, 125. So it's above that 56. I'm not, Oh, I'm not a lie. It's over correct. 100%. Yeah, sure. It is a person here. Now, the problem is, he was citing an example of Asanso. Kumasi. Last year, nobody knew. 45. Yeah, this everything. 60. So, what are you talking about? Last year bɔ ne fɛ o n'an wa bɛ dɛsɛ. Ah, Ɔde why? Last year 45. Council. This year 60. Council. So, huh. Council, mi wọ́n Yes. yẹ mi wọ́n yọ. Yes. When was the last time bɔ bɛ to aba bɛ ma wɔn bi mu wale but kyɛn yóò ba te ɛ ne kyɛ lorry fare so 15% o. Ah, It's only under meba, it's only under His Excellency This year, John Dramani this year, Mahama. yala, Yes. this year, yala. Nti bɔ ɔka kyɛn yóò fuel prices na yesisi council at one, the determinant of fuel prices is only about the nature one barrel of nature fuel before be determining nature prices of fuel. No, there are so many factors yɛ bɛfa bɛ determine wɔ wabrɛ so economy bɔ ɛwɔn yo Russia Ukraine war itie na ewu kotokuo ɛnfa kura nwura nu ɛnna kaya so Russia Ukraine war yaho yɛ yi yaho yɛ yi nti wɔn ma mu wɔ yɛ na mɔ number. Ehu nkabɔ na ne nate awaya pa awa na ɛnɛ yɛatete ningye so na ningye kɔ yi a ɛnɛ tebrɛ wo wura fikyɛ kɔte sɔ Amin Adam former finance minister bɔ ɔsɔ sidile Ken Ofori-Atta iwa economy ni bɔ kisi okoye bɔ inflation awase exchange rate ɔnate nka yɛn NDC fo bɛyɛ hwee na yɛ NPP fo yɛ yɛ mɔ wa so nti sɛ mo yee yee wɔba mɔ power 8 years, 8 solid years kaya so na PPP, purchasing power parity of Ghanaians po ɛma awurodi nkurati yɛ Ghanafoɔ wɔn a ɛmo nye nkyi yɛba sesa yɛatoto ne ngyɛn, yɛhyehyɛ ne ngyɛn yɛ kama. Corruption kurati kaya so yɛ wɔ awa nu 11 month ɛyɛ kɔ one year ate corruption related cases po wɔ NDC awa nu li. Ebie owura. Ebie ne brɛ, ebie ne brɛ ba brɛ so a aha everyday biala corruption scandal ɛka hiala ɔngo si na foforɔ ba. Nti yɛahyehyɛ ne ngye ye yɛ economy ni ɔkɔ ye yɛ Ghana fɔ la sɛbɛ bɛn wa tɔ bɛ yɛ yɛ gusu yɛ nti ɛba tena wa na keka he mu a na ɔho pra yɛ mi wɔn wa papapapa na ɔho pra yɛ mi wɔn. Mi di koko kuani yɛn o. So I'm speaking on behalf of the ordinary Ghanaians bɔ bɛ wa se o. So what even master to example ɛyɛ tere referee ma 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 one example wayɛ referee wa gyegye wabu ɔfɔ. The price no ape. Ah, price from lorry fare from Wiawso here to Kumasi not nye. Oh, it was 45. Yeah, not nye. 60. Okay. What other one? Ah. For price from Asanso to price from Dadieso to Kumasi yefi power not 90 cedis ɛna to 120 cedis. Oh. Tama yefi power efiri ɛkɔ Akra mbedi sɛ ɛna ɔte sɛ ɔn yɛn ni deɛ tie masa nyam ahɔn deɛ wi nyam. Ɔdabi wa kan ɔdeɛ mimpa ne edwidwo o nti bɔdi ma nka yɛ wa adwuma nka mi deɛ wɔn pa ne edwidwo kɛse na ne wa o kɛse na ne wa. It's not about big English, it's not about say inflation, it's about how the people feel in their pocket, in their environment. That is economy. Yes, ɛyin yɛ yɛ kan o because wọ́n bá tẹ̀lé wáyé ẹ̀tẹ̀ kìláàkì ni ẹ̀ jẹ́ bá kàn bọ̀ fún bímbímbí yẹ yẹ ti kura fún ẹ nyàmùtẹ̀ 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 ẹti mídìí di Ɔwɔ kura ni a. Nyabutere nyabutere ne tie. Dabi wa hadwa bi iwa the economy is how the people feel. Yes, in their pocket. Fantastic, but mi apo ha bi owura fi hɔ iwa economy is about how the people feel in their pocket. And now empirical example bɔ nzɛtɛlɛ yóò kye yóò kaa so ɛti businessman ɛkɔfa ne gye fi America ba ɛhe mu abrɛ so na dollar nte 16 cedi nti ɛpena $1,000 fa kɔfa ne gye ɛsesa wɔ Ghana cedi no a ekohia 160 million melaka. Ɔtena rɛ. True or false? True. Fantastic. Kaya so yɛ kɔfa kɔfa so ne gye ni o ɛnɛ awampa abo awan eti the same $1,000 ni a dollar ne wawa 11 cedi nti ekohia 110 million. So 160 million ni 110 million sɛ ti dwadini a ɛnya nfasoɔ sɛ 50 million wɔabu ka wɔ wɔ ne kyɛ so nti awa paahi nguro na ayɛ kuro bi sɛ mele ka kakyɛ mele ka. No, the dollar no. Yes. Dollar. No, tɔbasi tɔbasi mi ɔdi ma nka tɔbasi ebi ekun kaa so daani daani prices of goods and services, prices of goods and services dan na 1 gallon of oil etiefo betie iwọn yo yɛ kan duro bi wa to the ordinary Ghanaians nti milami kama betie. Ngbɛfa ba lɔdi kama. Ɛma brɛ so na 1 gallon kofo gallon of oil na yɛtɔn yɛtɔn 1,200 kabi o te 1,001 ekonya yɛ payo lɛ 1,000 ɛnɛ wɔwɔ de wadu 550 bɔn bɔ yɛ sɛ party 600 Ghana nti sɔsoro a Ghana nien bɔ wɔtɔ so ne gyen ɛba na ɛba kaso dwerɛ hia okoliwa ho yaw kaaso okoliwa ho yaw nia 1 cup of sugar ɛmo abrɛ so not 10 cedi ɛnɛ the same 1 cup of sugar ɔte 7 cedi kabɔ ɛnyɛ ɔbo yɛ sɛ party 8 cedi nti etiefo anakyɛ ordinary Ghanaians bo be tn but see the difference between ɛmɔ ɔniyɛ. Yo, ɛdi ɛka ne kyɛ gallon dwerɛ yɛ last year dɔkono go ahia so wa yɛ tɔ 3 cedis, 5 cedis. Today mbɛ nyamtɛ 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 mɛ wa anuma si ngɔ nɔl bi oye oye nyamtɛ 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 Collins. Ɛnɛ 7 cedis bottle water. Dɔkono. Yes. 7 Me cedis. wọn ma tobi ɔdun Where? ase me ekura ɛnɛ sɔ meko tobi ɛtɛ referee nyatɔ de nyamtɛ nyamtɛ. Dɔkono. Me ba, yes. 7 cedis. 7 cedis mo kurowa yɔsu kurowa ekura buche phone line. Yɔso wa. Me wọn ekura buche phone line. Dɔkono 7 cedis. Yes. Ɛtɔ edi sa. Oh, me wọn yɔ buche phone line. Ɛtɔle wɔ. Ma tobi ɔdun ase. Asabre asabre brɛ. Me ma tobi ɔdun ase. Seven Me ba, cedis. yes. Asabre wa. Ebi yes, 5 cedis, 7 Asabre. cedis, 5 cedis, 7 cedis. Dabi nana, aseɛ wa deɛ yɛ. Yo, 5 cedis, 7 cedis. Ɔde ma gɛgɛm jɔ, ma gɛm jɔ. Dabi, ɛ kò jɛ ba. Ma gɛm jɔ. Me ba me nyabutere. Ah, ɛwa. Ɔde nyabutere, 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 nyabutere. Me di na. Nyabutere. But Me I am wa yo. asking, answer me first. Me wa nyo dɔkono ɛwa ɛtɔle wɔ aseɛ wɔ ɛnwunu wa. Me wa yo na me ngɔ dɔba nsomani, it was 7 cedis no. Sura na wuyɔ. So dɔkuma tɔ nyɛ na tɔ nyɛ kuro. Na 5 cedis. From 3 cedis to 5 cedis. Yo. Ɔte 3 cedis, ɔte 3 cedis. Nyabutere, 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 nyabutere no, nyabutere. Ɛnna ɛyi bottle water small size bɛ tɔ nyɛ. Ebi 85, ebi eighty Ne three. nyabutere mbɛ last year bɛ tɔ nyɛ. Ebi 83 cedis na ebi 84 cedis. Iti wà hɔ yinu àti wà hɔ Wa yinu. wo yinu. Ɔwɔlisi ɔwɔlisi. Ɛnɛ a bag of sachet water, Ɔwɔlisi. it was 7 cedis, ɛnɛ 9 cedis, 10 cedis. Yo, Mlaka Ɔtenahore, list list spray bɔfɛ totale, it was 40 cedis. Ba ɛnɛ 50 cedis. Yes. Ɔtenahore. Ɔtɛnawurɛ. Yo. Ɛnɛ o shoe bo ye wura keka di. Ɛ shoe no njẹ bɔ ti kɔmɔ gutu. Shoe, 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 shoe bɛ ni a kan. Shoe bɛ ni a kan. Nua billionaire, nua billionaire shoe, billionaire, billionaire ɛ not 500, ɛnɛ 650. But Me ba ɛnɛ khaki jeans, khaki trouser. It, No, it, khaki it, trouser. it depends on your taste. No, khaki trouser, no. Because Khaki trouser. Loafer, loafer. Ebi eti 6,500. Mi wa yo khaki trouser mi ka yẹ ordinary people, farmers mo khaki trouser last year bɛ tɛ Huh? yẹ. Khaki trouser last year bɛ tɛ Mi yẹ. ndɔ ndɔ ndade ahyɛ. Ɛtɔ ndade ase jeans last year bɛ tɛ yẹ. No, the problem is make an ordinary thing ɛnɛ yɛ ɛsɛ yɔ so nka bi wɔ mɛ bɛ 10 cedis. Nana jeans mi bɔ wa. Mi wa yo ɛnɛ ɛsɛ yɔ so nka bi mɛ bɛ ale besi wɛrɛ mɛ bɛ ten It cedis. depends on where you eat. Oh, no, no, mi ni nka bia ni nka bia. Tie, tie, It's not true. tie, tie, Mr. Ɛnɛ Abia. mɛ nyangwa njɛ ntɔ njɛ ngwa yɛ se sika mi mɛ nyɛ tó Ayii, tie, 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 jɔ bɔ kan kaso. Mr. Kaso. Ebiala so. Ebiala bɔ si sua nɛ, ebiala bɔ si sua nɛ. Ɛmɔ brɛ so 1 ton of so iron rods yɛ tɔ 9,500, ɛnɛ yɛ tɔ ne 7,000, ebi ɔbra 7,500. It's never true. It's never It's never true. true. Ɔdi han ɔdi. Wọ́n ti 6,800. Waa, tie, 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 6,800. tie, tie. Iron rods. Ɛyi ɔbɛ ti yaku bɔ. NDC type. NPP time. Ɛyi yóò ti sɛ. NPP type. 6,800. Ɛyi ɛsase ma wu. Mo bá mi receipt bila. Oh, Tobase, Tobase. Collins Tobase. Iron rods. Yes. Nubeni atɔ. Nubeni bɛ ɛ 15. 15. Yes. 15 mm. Mm. 6,800. Ɛɛ kayaso man ka mi jurɛ ɔdi kayaso man ka mi jurɛ na tie fɔ It was November, December. Okay. Kayaso ɔdi man ka mi I have my jurɛ. receipt. Because November, December. Mi wa nine thousand November, five December. hundred. Yes. November, December. But November, December, cement was around one point something. Yeah, one point seven, one November. 20, 110. Yes, November. No, ah, November, December. Yo. It didn't do. Was it true? Are you sure? Was it true? Kayaso, that's a fact. Mi kò bọ mi nìjẹ so wọ dabi o. Was it true? You let us go to the substantive topic. Oh, one two one substantive No, was topic. it true? One substantive topic. So, This is the most. wọ́n ti ẹ̀yẹ́ wà lẹ́jọ́ de ẹ̀wọ̀n òwòtọ́ ndàlẹ́ ẹ̀sẹ̀ but if you over at least because Oh, of no, no, it because November, November. Yes. November, I didn't buy anything like that. But I remember, pa, it was around that time. Because if you tell me to that time, You see, because until Kẹ́mi sẹ́ mi jura ìwọ until ti quite kẹ́mi náà ti recently, sùn mọ́ ẹ̀ kàn yẹ kàn basic things by one voice ọdún máa ń ká mi jura káṣù káṣù ẹ̀mú ẹ̀mú ẹ̀sẹ̀ Ghana wa ní èdìmú paa káṣù ní èdìmú Ghana wa sọ Ẹmu bẹ ní ẹ bá tètè sọ. Ẹ̀mú. Ọmọ tuntun mi bọ̀ bá tuntun wọn mọ̀. Ẹmu fún biala sọ 5 kg, 5 kg babrẹ so nyɛ tɔ ye 110, 110 cedi. Nube. Ɛnyɛ pupa yɔ lɛ 100 Ghana ɛnɛ ɛnɛ 60 Ghana, 70 Ghana rice ndé pɛn wọn àwọn duma pɛn ebi ekun kaaso awu ita wa tie wa tu jimi wa tie wa tu tu Ɛjẹ jimi. Ɛjẹ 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 wa se ɔmɔ ɛjẹ tɔ ni ɛmu pa kɔnɛ ko bisa mi bɔ. Yɛ busa kyɛ in those days busa. Ɛ yɛ mu ɛjẹ ɔtɔ Kaaso ni mi ɛmu ban pa mi ban yɛ ɛmu pa mi ban yɛ ɛjẹ tɔ ni Mi ban. Ɛjẹ ŋdɔ ni tu jimi. Kaaso kaaso mi ban Busa. nya maa bie tɔ ni force ɛwɔ opposite MTN office na mi mi ɔdi ma nka mi jire. Phones. Fo ɛni kyɛ force force bɛɛ ni mɔ. Atadeɛ. Ìwọ̀n last year hema abrɛ so. Na bale kun no yi 6,500 bi ɔbra Ɛnɛ so ate. 7,500. Ɛnɛ so Ɛnɛ ate. So ate. you want the same bale no So ate. wa So ate. 3,000 2,500. Yo, so ate, so ate. That is the niche economic issues bɔ yɛ kan ɛne nate You see, nka bi. you see, the ordinary people, Bobeti, the ordinary people, those are listening, who are listening, they feel the heat better than we heat sitting here. So, any day, we leave it to posterity. The people listening, yeah, but, but, we leave it, let's leave it to posterity. Nga change o bɛɛ kan o wɔn kura ti the ordinary Ghanaians yɛ bɛlɛ fa check bɔ n'a bɛ check yi. Edwin Kabi so ana. Ɛnɛ, Now ɛnɛ. phone lines in kwan one hour. Ɛnɛ. Ɛnɛ nneɛma afɛ. Ɛnɛ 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 kayaso ka ɛnɛ kayaso nya last year heat bɔ n'o Ghana, compare last year heat in terms of the economy to this year heat in terms of the economy, na busa Ghanaians change o bɛ ne ba relieve kisa de yi o basa. Kayaso, yɛwura Akufo Addo ba omi abrɛ so de na yɛ wɔ bunzan no o. Oh, you lie. Ne wɔ bunzan gya na efi kayaso. Yeah, Kayaso fancy mi guy. du ase even pensioners po bɔ yɛ maame mɔ, yɛ baba mɔ, nbɛnbɛn mɔ bɔ ebi mɔ yɛ adwuma 20, 30, 40 years bɛɛ sika po ɛmɔ ti bɛ lile. You are building on yɛ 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 mistake bɛyɛli. No, but it just say- Bɔnɛ Eh. sɔfɛ yes ka bɔn bɔn fan Eh. ɔma yɛ $10 million. Kayaso, Bɔn kyɛ fan sɛ- for the economy. Today kyɛ sɛ- you are bashing us. Lẹbi o, kyɛ sɛ ɛmɔ di nkyɛn biala. Bɛyɛli wa mɔ mɔ $10 million. Kayaso, kyɛ sɛ nkyɛn biala, kyɛ sɛ ɛmɔ di ɛmɔ. Don't talk about the benefit bɔ yɛ. Ɛmɔ yɛ nkyɛn la hɛn bɛ tó bɛ mɛ ɛmɔ o. Ɔ ɛni de yɛ ti. Ɛmɔ yɛ nkyɛn a bɛ tó bɛ mɛ ni ɛmɔ. Ɛmɔ yɛ fi power yɛ na. Na first time ɔmɔ wa power Dabi yɛ na. Daniel, dabi o, no, this is not the first time, but the election ne kyɛ gangantuo defeat. Oh. Ɛni yɛ On the landslide win buye nyane Yani o sɛ mo kyɛ nye o ɛmɔ ne mo 8 yɛ years nti. ago we were having 169 seats. 8 years ago, yà fọ sọkò ní ọmọ yàn 189 a. Why is it? Two thirds of parliament So ati why bi is it? ɔgana le. Almost yẹn one Wa sixty ati bi o, ati bi Ɛni de ɔgana. was. All right. Maame nna Kofi Abia ase na me nna ɛyɛ Collins nso ase na memfa ase da no pɛmfa ma ɛyɛ Recov Group of Companies. Wɔn ɛse Queen Elizabeth Supermarket wholesale branch no yɛbi yɛ pono saa ara nso, ɛna retail branch no nso yɛbi yɛ pono. Retail branch no ɛwɔ Upper Abɛnfi Rural Bank no n'akyi, ɛna wholesale branch no nso wɔ Upper Abɛnfi Rural Bank no nkyɛn hɔ a baabi a ɛyɛ GPRTU station ɛwɔ no, ɛhɔ nom a wi taxi rank ɛne Boako taxi rank no wɔn ɛwɔ hɔ. Recov Construction and Trading, yɛn nso so yɛbi yɛ pono pɛ biribi bia a wɔhia a ɛfa ɛdansie ho deɛ ne nyinaa ɛhɔ ɛna wobɛnya papapaa. Ɛno nti mekamfo Recov ɛde ama wo. Recov Construction and Trading, sɛ ɛyɛ cement, ɛyɛ POP cement, tiles, plumbing materials, biribi a ɛfa ɛdansie ho deɛ, ɛnoa ɛne Recov Construction and Trading. Wɔn nkorabata no ɛwɔ ɛyɛ Tano so, ɛwɔ sɛ ɔso ha yi a wɔn ɛwɔ nkorabata no bi ɛwɔ wɔn main office no ɛwɔ Tano so. Nkorabata no bi nso ɛwɔ Pɛnna Anwia na afei ebi wɔ Takwa Kestal Junction. Yɛn nyinaa yɛwɔ hɔ. Anapa yi Queen Elizabeth Hotel nso so yɛbi yɛ pono, nti frɛ yɛn 0244878466 anaa 05342187, 0534212702. Kofi, na mede asɛm yi ɛfiri wɔ hɔnom ɛna Collins baeɛ a mekɔmaa no akɔ aba mo mmienu mu de adi mu sɛhwe nkɔmmɔ saa. Afei yɛmfa mmoroboro mu yɛmmerɛ fie. Is it a matter sɛ NDC foɔ wɔn pɛ sɛ obiara a NPP aban eyi no de ne bɛbɛsi hɔ no, wɔn pɛ sɛ wɔn pam wɔn nyinaa, anaasɛ what really is the problem? Because nwura na ɛnenam mframa mu sɛ yɛ petition president yɛn pam ɛyɛ ɛɛ the yɛ maame Jean Mensa. Nnura kuro yi ara nso so no, ebi mu nso san nso ɛyɛ ɔyɛkyerɛ a ɛno nso no ɛnam mframa mu. Ebi mu koraa asɛm a wɔn ɛɛka ne sɛ the special prosecutor Kissi Agyebeng, ɔno nso so ɔmmɔ number nti yɛn pam no. But maame ntie o. Meda ase. Ma memfa nkyea nsonko ɛma watiefoɔ na menkyea yɛ partyfoɔ, yɛfi polling station, electoral area, constituency na medu constituency a, ma menkyea me communication officer, me nua pani Kunes Bedu, na menkyea Atamafo constituency secretary, na menkyea chairman, chairman Boafo ne Nyame, na menkyea ne vice chairman Pia, me nua Stella ne Pope na Dennis, na menkyea partyfoɔ aka ni na Mora, menkyea no kɛseɛ pa. Me nua, asɛm a obisa no ɛden deɛ nti a ɛyɛ den sɛ Mahama ban deɛ sɛ apam apam deɛ ɔyɛ ho adeɛ because NDC baa power ɛ ɔbɛhwɛ office yi a ne akɔpam ɔmo, office yi a ne akɔpam, aka yɛn nkurafo a ɔmo bɛpam yɛ ne yɛn ho sɛ NDC wapam obi afi n'adwuma mu. Chief Justice deɛ ɛno ɔmo hyɛ aseɛ, Collins mo hyɛ aseɛ yɛyɛ camp, ɔmo yɛ campaign, Collins kan sɛ ɛyɛ ɔmo ba a ɔmo bɛpam EC maame na ɛnyɛ mo nwanwa na sɛ wo nipa no koraa na wa petition maame ne sɛ wadi drum ne mismanagement ne deɛ deɛ incompetent no, okura wakɔ wia laptop ma yɛakye watum. So asɛm no ɛɛsiri o, ɛsɛ Ghana edu baabi mu ɔyɛ incom sɛbi ana yɛde sɛ yɛ din because baabi mu ɔyɛ incom sɛbi ana yɛde sɛ yɛ din because EC kyɛ ɔno aba abatoɔ no onni control biara wɔ so because aba no yɛto no wɔ polling station, nti mimi agent a ɔwɔ hɔ ma kyɛ no deɛ ɔsɛ ɔnyɛ ɛowie ne yɛ kan wie a, deɛ hia sɛ ɔbɛyɛ vigilant. Ɔbɛka sɛ Supreme Court ɔmo kan sɛ elections are won at the polling station, nti it is the duties and responsibilities of the party agent sɛ ɔmo bɛ fi ɔmo ani na ɔmo ahwɛ aba no mu yie. Yɛwie polling station a, yɛbɛyɛ collation ne nyinaa wɔ collation center. Party fo no nso yɛ ɔmo deɛ, nti before sɛ EC kura nwie ne deɛ no, na party bi anim deɛ wanya. Yɛwie a, presidential no ɛna EC wɔ so control, ɔde ba ne boss hɔ. Ɔde ba wie a, na ne boss nso akeka bom. Western, in the case of Western North, yɛwɔ nine constituencies, nti Mr Oakley ne ne mpanyinfoɔ ɔmo keka bom a papapa, ɔmo awie na ɔmo nso transmit kɔ national. National no ɛbɛ nso bɛkeka 276 na bom na ɔno nso akeka bom na declare. So abatoɔ deɛ, sɛ wotena hɔ mmea wia mu, ebe yɛ wɔ polling station na ɛsoro deɛ, obiara ntumi nwia mu because before sɛ EC kura bɛ declare no, na party biara anya ne story. Na baako a yɛsere sɛ o deny saafoɔ sɛ ɔmo wɔn ɔmo anto aba, ɔno deɛ tumi bɛ no ɔni tumi because constituency no ɛyɛ returning officers no ɛna ɛhwɛ so na ɔmo report ɔmo EC. Nti ɛno deɛ ɛnte nkɔda, yɛnhwɛ deɛ asɛm no bɛsie because wɔkye man na ɔno wɔkye sɛ ɔmo obi mmɛwia no sɛ wɔwia dadaada. Nti ɛne deɛ gyae ma Ghanafoɔ ne ɔmampanin because ɔmampanin me deɛ anka mɛka sɛ onyae saa asɛm no akyi die, but ɛne deɛ yɛ ɔno ankasa n'asɛm. Na Special Kwasi Peter, Special Kwasi Peter, yɛka yi o n sɛ yɛba ha bi a, yɛka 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 sɛ akoa no ɔmɔ nɔma ɛmu wɔn sɛ na ɔkyerɛ adeɛ koraa wɔ law school de wɔyɛ sika n'asɛm so yɛ sɛ onim adeɛ o, onim adeɛ nanso ɔmɔ nɔma. Akoa yi baa yie sɛ Akufo Addo na appoint no. Akufo Addo, President Mahama baa yɛ pɛ na ɔpɛ sɛ ɔyɛ bibi na President Mahama nso o akoa yi wobɔ adwuma nti ebi a mɛsan maintain wɔn anasɛ mɛmɔ ato adwuma so. And wohwɛ nimdifoɔ sɛm a waka nyinaa, wo ordinary person a wonyɛ lawyer koraa hu sɛ papa no ɔmɔ nɔma. Da biara ɔkasa, da biara ɔkasa, ɔbaa yɛ yɛnkɔkye wei na ɛho hia ɛna woyɛ fugitive, owia adwane, woyɛ ayɛ sei, ɛho hia. Yɛse wonim yɛ a yɛmɛhwɛ agorɔ ɛne fam. Nti Special Kwasi Peter, anka sɛ obi ayɛ bɔne a ofi sɛ ɛyɛ within your domain a anaa your jurisdiction a pɛpɛ no, fa no kɔ court ana bɔ ne kɔ adu. Wobaa yɛ wontumi mu obi akɔ adu o, but hwɛ mpanimfoɔ a waha ɔmo, yɛnkɔkye wei ne yɛnkɔyɛ wei sei na woyɛ press conference na wodi ɔman sika. Nti nimdifoɔ bi koraa se sika no a yɛtwa kɔ n'aso ɛyɛ sɛ ɔmomfa nyɛ adwuma no, yɛngu no na yɛmfa sika no nkɔma ɛyi sɛ bi a nyankafoɔ anaasɛ yɛmfa nyɛ mpuntudwuma because sika kɔ n'aso ɛsɛ bɛyɛ 150 40 million Ghana cedis. Yɛ ɛyɛ sika kɛseɛ o, 140 million Ghana cedis ne yɛtwa maa no, ɛyɛ sika kɛseɛ, but yɛnya mfaso biara wɔ so. Me dabi a meka sɛ memfa bɔne sɛ obi adi Ghana sika. But woka sɛ wohu mfaso biara no wɔ no so a, I don't get you because the problem is Kissi Agyebeng convicted cases a watumi anaa convictions a watumi asecure ɛyɛ maako maako seven. Sika ne yɛ sɛn? Sika a watumi arecover de ama state ɛyɛ 4.24 million Ghana cedis. Tifi 140 million. Savings a watumi amake nkoa nso po ɛyɛ 5.8 billion. Sɛ Kyɛ- ɛka yɛ no, no, bɛbobɔ mente- ɛka yɛ bɛbobɔbobɔ. Ah, Yes. yɛ bɛbobɔ. Yes. So, Master T, the watumi problem- asave 5.8 ne yɛ bɛbɔ billion. bɔ ɛnde mpɛ sɛ wokyerɛkyerɛ mu because me Suspended transactions a saa transactions no yɛ kɔn mu na nka wanhwehwɛ nhwehwɛ mu na nka yɛ yɛ nka ɛka yɛ bɛbɔ. No, saa transaction no stop yɛ no. Ɛhɛn. What is the justification? Wokeka saa nneɛma no bɔ mu a ɛyɛ genuine anaasɛ ɛnyɛ genuine? Sɛ ɛyɛ genuine ɛnyɛ genuine ɛka nka yɛbɛbɔ. Wokeka bɔ mu a ɛyɛ around 6.4 billion. Nti ɔyɛ ɔyɛ debt collector mboa. Ɔba de sɛ ne nyinaa ɛka n'adwuma ho. Ɔyɛ debt collector. Ɛka n'adwuma ho. So ɔba yi dede a wayɛ. Dede a wayɛ. Wa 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 wama wanya mfasoɔ 5.8 billion baako. Wasan nso ma wanya 6.4 billion baako. The problem is masa ti. Ah. Asɛm a woka yi, wɔma yɛ nya mfasoɔ. Transaction na woka yi na nka wokɔ details ma mehu transaction na. O ɛdɔɔso. Ɛyɛ transactions bebree nyɛ transaction baako pɛ. Nti ɛna sɛ what is the guarantee sɛ saa transaction no na yɛ genuine anaasɛ yɛ fake? Be it genuine or fake no. No no no. Wɔtumi ahwɛ ma saa nneɛma no nyinaa ankɔ so ma. Dabi dabi dabi. No. You can truncate anybody's transaction. Sɛ because of sɛ wɔ power bɛtumi atruncate no but the problem is the genuineness of the transaction is what we are looking about. The problem is asɛm a ɛyɛ n'asɛm a yɛka nyinaa sɛ ɔbaa yi a ɔkye oyɛ nkwakye wei yɛnyɛ press conference wei adi sika wei ayɛ sei wei ayɛ sei ɔfo in the case of Ofori-Atta yɛse yɛn nyinaa yɛaka sɛ Ofori-Atta ɛnso nkyɛn mmara no Ghana constitution ɔse obiara nso nkyɛn mmara no nti sɛ Ofori-Atta yɛ bɔne a adɛn nti na wɔn in absentia na da biara woyɛ dede na da yi eh, Bank of Ghana eh, panin no nso yɛnkɔkye no yɛnyɛ sei so me deɛ ɛnyɛ me na meka o. Kisi Agyabeng ama wo ɛyɛ Agyenim Boateng Agyei case. Wama wo Airbus. Wama wo Bank of Ghana. Wama dɛn? Wama wo Cecilia Dapaah. Wama wo Center for National Culture, Charles Adu Boahen, Charles Bissue, Customs Division of Ghana. Ah, ɛno ne savings. These are all cases. Ah, no, ɛno ne savings no. Ah, so what did Cecilia Cecilia ah, Dapaah do? What I'm saying is cases are what to me. Ɛna me se, Cecilia Dapaah, what did she do? Ɔyɛ dɛn? Ah, so ɛno ne cases na ɔka no. Eh, Charles Adu Boahen issue. Wosan deɛ, wo deɛ no nso ba. Ɛne nyinaa yɛ cases. Sɛ Charles Adu Boahen issue no akɔsi sɛn? Charles Adu Boahen issue, ɛkɔ ɛkɔsi sɛ Adu Boahen issue ama Collins mo 500 million Ghana cedis. NDC for 500 million Ghana cedis. Eh, wɔn mo mo pickups four. Ɛnɛ Adu Boahen wɔntwa ne wɔn kɔsi ayi nkɔsi wɔ aban na. Nkɔbɛto ano. Hwɛ payroll scandals ahodoɔ. Ah, payroll scandals ahodoɔ ɛ hinfa no akyi. You see, ɛno no nyɛ n'adwuma. All these are cases a ɛyɛ under investigation. So when you say Charles Bisu, what did Charles Bisu do? Charles Bisu mo so akɔyɛ galamsey. Ɔkɔyɛ galamsey, esika sɛ na ɔretrieve Charles Bisu hɔ. Sisi abadeɛ nfasoɔ na ɛyi ɔde ne kɔɔyɛ no state ni nyaayɛ. Metie o. Ghana airport case yi ɛwɔ hɔ. Oh, asɛm a ɛwɔ deɛ you say. Ne nyinaa yɛ that is why ne nyinaa yɛ nneɛma a ɛyɛ the OSP. Yɛkyi obi a no yɛkyi obi a yɛse until a court of competent jurisdiction is proved proved me guilty. Yes. Ansa na yɛsɔ yɛ guilty nti obi ayɛ suspect. Yes. Nti mi deɛ sɛ obi ba. And all these cases no ɛwɔ ɛwɔ n'abam. Nti akosi sɛ. O ba sɛ wa wa na ɔka yɛ. Ogu so. Ogu so. Odi ho dwuma. So me ɛnyɛ me na meka o. Wonim ɛɛ ayi NDC ɔmo lɔya yi. Martin Kpebu. Martin Kpebu. Ogyina ne so sɛ akoa yi mmɔ nɔmba. Me na ɛnyɛ me na meka. NDC foɔ no ankasa nim. Collins nim sɛ akoa yi ɔmmɔ nɔmba ɔbɔ aban ka. Ɛn. But do you think sɛ ɔbɔ aban ka? Ah. Obi a watumi ayɛ saa nneɛma wei nyinaa for the state. Oh, ɛne deɛ wobɛyɛ o. Bɔlga no deɛ wobɛkɔ na tanga no ne issue. Bɔlga deɛ wobɛkɔ na tanga no ɛne issue. Wodu bɔlga no tanga o. Bɔkɔ bɔlga no tanga sɛsi a metea yɛte yɛ na makɔ siw court sɛ bi a kaya so YMC YMC. Ɛne kyɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ. Wobɛkɔ court no wobɛdi yɛbɛdi asɛm na ebi nkɔ nkɔ wie no na court no bɛhu sɛ. SML issue yi ɛnna ma ɛyi Ofori-Atta dwane ɔntumi ma Ghana yi. Oh ɛno deɛ ɛhu sɛ ɛnyɛ me issue nti yɛni mmara wɔ Ghana yɛwɔ mmara o so yɛnyɛ sɛ woyɛ adwene yɛ baabi a wobia no yɛde no to Interpol alert eh, red alert so ɔmo ayi no afiri so nti Ofori-Atta ɔda so da so ɔda so ɔyi Interpol foɔ se they don't deal with political and ɛyi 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 Christianity issues. Wɔn se ɔda so da so. Okay, ɔda so da so a. Ɛɛ Kissi Agyabeng se ɔda so da so. So Interpol fo so ɔmo nso ayi website amaka mi kan wɔ Al Jazeera mi kan wɔ Al Jazeera but I'm saying that sɛ ɔda so da so let's take sɛ ɔda so da so so what is preventing them from bringing him down? So ɔda so a what is preventing them from bringing him down? Because Interpol. Eti wo hu adwuma Kissi Agyabeng ayɛ. Oh, wo deɛ Kissi Agyabeng asɛm no fama NDC fo no ɔmo anɔ mu nipa. Wama obi akɔ wama obi akɔ exile by force. Wɔn akɔ exile. Nyɛ Ofori-Atta. You see, you see, Ofori-Atta nte sɛ me kurani a mete ya o. Ofori-Atta nte sɛ me o. Ɔte sɛ hwan? Ofori-Atta yɛ. State person a wɔde finance minister a ɔwɔ agyapadeɛ bebree. So sɛ Ofori-Atta ayɛ bɔne a, nti ɛdeɛn na ɛsi yɛn ho kwan? Ɔn sɛ ase ate sɛ Ghana ayɛdi agorɔ, agorɔ wɔ yɛn ani so. I'm telling you. Na nti sɛ Na ɔse, ɛnyɛ ɔse, biribi bɔne na Ofori-Atta wɔ ne tirim a, Ɔse, adɛn nti na ɔmma no kuro? Ɔse, Yɛse bra. Ɔse, ɔse ɔyare. Ne hefa? No, tie o. Sɛ Ofori-Atta di sika a, me, ɔn sɛ da bia medi kankan. Sɛ obi adi sika a, me nfoa so. Because me, mete yɛ, me ni bi. Me ni obi asika. Meyɛ me koko kuani na meyɛ me koko adwuma. Me ni obi asika. Nti obi adi sika, yɛ, ba yɛmfa no mfa mmara kwan so. Wahu, yɛka, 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 sɛsi a yɛkɔ 1 year o. Yɛkɔ 1 year, yɛn start course pro, process koraa. Yɛkɔ 1 year. Nti da bɛn, yɛdidi mu saa sɛ ɛyɛ nokorɛ a, yɛmfa no sɛ ɛyɛ nokorɛ. Na yɛdidi mu saa na ebia daakye aban no firi power na ɔno nso afa sika no adi anaa? Sɛdeɛ ebinom afa di. Ah, saa na yɛhwɛ nana. Nti sɛ ɛyɛ nokorɛ a, yɛmfa stack nneɛma, na yɛmfa ne mmra. Na yɛ sika no yɛngye mfa nyɛ adwuma. Alright. Kofi medase, mɛsen aba hɔ. Eh, Collins. Kasu, eh, medase na before sɛ mɛba ma me nso saa media wei nso nkyea yɛatiefoɔ nyinaa ɛna afei nso ma me nkyea yɛ regional executives a yɛwura Big Edu ɛda ano. Ɛfiri hɔ a na maba constituency executive a yɛwura Patrick Kwenu See the Boy ɛda yɛ ano. Mefiri hɔ nso a na meba yɛ communicators. Da biara meka sɛ adwuma wei deɛ yɛwie election yɛwie biribi adwuma no gu communicators so ɛne yɛ serial callers ɛne testers nti anɔpa yi nso mekyia wɔn paa adwuma den a wɔn bɔ ɛde ama NDC ɛne Ghana no anɔpa yi nso mekyia wɔn. Mefiri hɔ nso na mekɔ yɛ branch executive foɔ nyinaa anɔpa yi mekyia wɔn ɛne ɛberɛ a wɔn anya ɛne aboterɛ a wɔn anya ama party no. Kaso um, Me bra panyini Abiam wakasa bebree. Ɛyɛ me sɛ na ɔkasa no. Ah, wo din no ɛyɛ Abiaw anaa? Abiaw, okay. Oh, yɛwura Abiaw wakasa bebree. Ɔkasa no na ɔse NDC foɔ ɛdeɛ Sacking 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 sack nations oya ne apam. Oh dabi wanka sack nation wankasa wama mo ho sack nation. Dabi sɛ sack nation. Ɛnna sɛ sɛ NDC fo yɛ fo. Dabi sɛ sack nation. Na ɔka n'asɛm. N'asɛm na. Ɛyɛ sɛ abɔso aba ne meja pa nti ha. Sack nation. Yɛ saa na na ɔka no ɛna na ɔka. Akaa so ɛɛ saa deɛ na ɔka me no no ɛnya adwen na ɛnyɛ nokorɛ baako po ɛsan sɛ. Wobɛkae Shraj Boss in 2015, yɛn maame Loretta Lamptey, wokae no? Yɛn wura eh, His Excellency John Dramani Mahama na ɛpaa no ne ma no kɔɔ Shraj. Amanfoɔ de ne ho nsɛm kɔɛ sɛ ɔyɛ incompetent, ɔmisconducte ne ho, nti President Mahama ɔnhwehwɛ ne nsɛm mu sɛ nokorɛ a na onyi no adi. Ampa-ampa, in 2015, yɛhwehwɛɛ ne nsɛm mu no, yɛn maame Loretta Lamptey, wobɛkae a, yɛn wura President Mahama pamoo no. Ɔno ara nso na ɔappointee no. Nti wobɛtena aka sɛ ebia ɛyɛ political reason nti na yɛbaeɛ, wei a ne apam no, wei a ne apam no na. Yɛse mo na mohyɛ akyire na moma kutu pa, na ɛyɛ a na moahyɛ da atwerɛ na mode akɔ, na yɛfrɛ me so so and so. Ebia ma petition president sack wei, ma petition president yɛnyi ɛyɛ Jane Mensah, ma petition president yɛnyi Kissi Agyabeng, ne nyinaa nso so na yɛ nsɛm a mokaa no on the campaign platform. Kasu, Yes sir. nokorɛ biara nnim. Woyɛ sure? Nokorɛ biara nnim. NDC, we were not callous like them. Carlos. Yes, we are not callous like them. A wobɛkae in 2016 a yɛwura Kennedy Agyapong ɔkɔgyina baabi kaa sɛ yɛ maame Charlotte Osei then YC boss ɔse sɛbe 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 ɔde baa bi na ɛkɔgye position nti ɔmu ba a YC boss no yɛbɛpamo no ɔka ara sɛ wanka. Okay. Truly ɔbaeɛ no in 2017 18 no yɛampame maame no. Yɛampamo no. Nti ɛnnɛ wogyina ha bɛyɛ saa cherry picking analysis sɛ NDC foɔ deɛ yɛhyɛ da yɛba a anaasɛ yɛkɔhyɛ ebinom kutupa sɛ kɔtwerɛ wei na woduru hɔ a yɛapam no a, ɛnyɛ nokorɛ. It's neither here nor there. A madi kan aka no, yɛwura His Excellency John Dramani Mahama ne NDC deɛ yɛyɛ consistent with our decision. Consistent with every decision a NDC foɔ yɛbɛ take. Yɛnhyɛ da nkɔka sɛ obi reyɛ adwuma a na yɛse dabi ɔyɛ NPP ni na yɛakɔpam no. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛsiane sɛ kaeɛ so sɛ obi yɛ NPP ni na aban yi a ɛtwaa mu yi na ɔyɛ n'adwuma yie, corruption wamfa ne ho anyigyim ɛne nnoɔma nnoɔma wangu ne ho fi a, I think sɛ nipa bebree wɔ NPP mu a ɛnɛ a me ne wo kasa yi, yɛwɔ office a yɛyɛ adwuma. Nti woayɛ w'adwuma yie a, wobɛtena hɔ ayɛ w'adwuma na atumi aboa ahyɛ amanfoɔ nkuran sɛ yɛma wo dibea bi anaasɛ yɛma wo position bi na woyɛ yɛ no yie a, aban bi a ɛbɛba biara no ɔne wo bɛyɛ adwuma. Nti ɔreka saa sɛ ebia Maame Charlotte Osei anaasɛ Adjei Mensah yɛkɔhyehyɛ anaasɛ yɛtwerɛtwerɛ petition akɔyi no adi no, ɛnyɛ nokorɛ. Na mmom no, kae so, na mmom no, wokae sɛ, ɛm sɛ 2 months ago sɛ 3 months ago, wobɛkae sɛ wɔn general secretary ɔbɛyɛ press conference sɛ yɛ maame Jean Mensa ɔmmɔ number, ɔyɛ incompetent, nti yɛmpam no. Meboa anaasɛ ɛyɛ ɛnokorɛ? Ɔbɛkan mo ara mo general secretary ɛne some of the party leaders no ɛbɛka sɛ maame no ɔnyɛ adeɛ na yɛmpam no. The reason sɛ saa seat na saa maame no, yɛfrɛ no sɛn koraa, Greater Accra, saa ba election bi a ɛkɔyɛ no wɔ hɔ no, Akua firi yie yi si ama kwan sɛ police stations no ɛka mu no yɛnkɔto, nti ɔnyɛ adeɛ nti yɛmpam no. Bɔn mu saa suban ɛne saa mo ne yɛ no, Ghanafoɔ ahu mu. Yɛyɛ hyɛ aseɛ maame Jean Mensa ɔredi ne nnwuma a, wobɛkae saa for the past 4 years, kae so woti mu sɛ nkurɔfoɔ no ɛbɛto mu parliamentary candidate, ɛna woti mu nkurɔfoɔ no to aba wie in 2020. Kae so, 4 good years wamma kwan ma asaafoɔ ankɔto aba, ɛsan sɛ na NDC wɔ 137, NPP wɔ 137, na saa deɛ yɛto a NDC bɛwi ne ti, wamma kwan. Saa nneɛma wei ɛna sɛ obi sɔle na ɔde kɔbɔ ɔkɔadu na yɛhwɛ na yɛ nokora a, yɛbɛfa so ɛde apam wɔn. Ɛnyɛ sɛ ebia wowɔ hɔ a yɛsɛ yɛatwerɛ petition anaasɛ yɛyɛ sɛ yɛnkɔ pam wɔn. Owura fi sɛ ɛyɛ ɛɛ ɛɛ Yaw Osafo Maafo mo ba aba mu in 2017, me a mete ha yi ɛnɛ, wei yɛ me second time a meka. Me mekɔ military ayi officers training ni bi. Mo ba aban mu a in 2017 a mo kra yɛ nyinaa firi hɔ, ɛnam Osafo Maafo asɛm a ɔkɔ kaeɛ sɛ the payroll are choke, we have to clear some people. Wobɛkae ɛna ɔkaeɛ in 2017. Me meyɛ living victim of that one a na meyɛ officer na yɛba in 2017 yɛpam yɛ. Nti wo bɛtena ha na woka sɛ NDC foɔ hyɛ da yɛpɛ sɛ yɛpam bi mu a, woka saa, me ne wo nya adwen. Na NDC deɛ, yɛdeɛ nim sɛ obiara yɛ Ghanani, na mmom no adwuma a yɛyɛ no, sɛ wohwɛ na woyɛ w'adwuma yie, woyɛ competent, wobɔ number, Ghana adwuma deɛ de ahyɛ wo nsa, wonyɛ corruption a, yɛwura Mahama ne NDC aban ɛne wobɛyɛ adwuma. Wohu Kissi Agyebeng adwuma a ɔyɛ sɛ? Kaso Kissi Agyebeng adwuma a ɔyɛ yi, kaso na mete sɛ me nua yi na ɔreka sɛ wɔyɛ incompetent, ɛwɔ sɛ yɛpam no. Adan Ken Ofori-Atta ne Adubu ahemmo ne yɛ maame ayi mu asɛm nti na yɛmpam no ana? Mebusa wo, Ken Ofori-Atta nti na yɛmpam no ana? Ɔnkasa. Kasa, kasa. Nti deɛ meka ne sɛ Kissi Agyebeng, yes, of course, amanfoɔ petition president, ɛyɛ ɔmo civil right sɛ ɔmo bɛyɛ demonstration a petition president. Ehwɛm sɛ ɔhwɛ na adwuma a OSP, ɛyɛ special prosecutor, ɔreyɛ no sɛ ɛbɛboa amia fight corruption and corruption related cases, ɔhwɛ na wɔɔyɛ ayɛ ne yie a, president bɛhwɛ. Sɛ ɔnyɛ ne yie nso a, president ɛbɛhwɛ because but sisi ano saa petition writing na akɔ akɔyɛ mantra bi a ɛreba Ghana hɔ. Ɛnyɛ obiara kyerɛ petition to the president. Yeah, sure, ɛna ɛnyɛ petition ni nyinaa. And wotie nsɛm a wɔde twerɛ nso a, ebi deɛ wotum sɛ ɛyɛ hatred. Yes. Yeah, sure. Nti deɛ meka no sɛ, nti na meka sɛ president ɔno abɛhwɛ deɛ ɛwɔ substance anaasɛ fact anaasɛ asɛm pɔten bi wɔ mu no, President Mahama ɛne NDC foɔ ɛbɛhwɛ. Ɛyɛ te sɛ ebia for the shared ebia ɔyaw bi anaasɛ hatred bi a ɛwɔ wɔn mu nti no na wakɔyɛ petition akɔtie obi. Ɛnyɛ saa. Mete sɛ ɔkan sɛ obi ayɛ innocent until the court of competent jurisdiction ebebua sɛ wadi bɔne. Nti I believe sɛ yɛnyae ɛma the president ɛne ne team no na yɛnhwɛ sɛ mmom sɛ nokora bi wom sɛ Kissi Agyebeng ne nneɛma a ɔreyɛ yi nkɔ yi a, yɛnhwɛ na yɛntumi ɛmɔ ne nan ase tuo. Sɛ president hwɛ nso na ne nneɛma a ɔreyɛ ne corruption related cases ɛne the fighting of corruption so ɛkɔ yi a, yɛhwɛ na ɔntumi nyɛ adwuma. Na kaa so deɛ meka ne sɛ Yɛwura Kissi Agyabeng ɛduru baabi a, to me no, to me no, ɔyɛ too slow. Ɛsiane sɛ wohwɛ sika a yɛatwa ato hɔ since 2017 a yɛpase Special Prosecuting Act 207 2017 Act 959 no, wohwɛ since 2017 up to date ne wɔn nneɛma a ɛreyɛ no a, to me, it's very slow. Wohwɛ ɛka a yɛabɔ no wɔ Special Prosecuting Office ɛne the gains a na bobɔ bi yɛatwɔke no a, me menhu no yie. Nti ɔbɛ beef ne game a, ɔne ne team, ne deputies no, wɔn beef wɔn game. Ɛsiane sɛ yɛwɔ hɔ ara na wobɛkaa sɛ eh, Ken Ofori-Atta ne issue yi a wode saa ntansa num yi ɛbɛbɔɔ no, wode no bɛtoo red alert so. Ɛwɔ hɔ ara na wabɛyi afiri so. Yɛwɔ hɔ ara na wasa de aba sɛ still papa no ɔmma. Sɛ papa no ɔmma a, any means bi anaasɛ lawful means bi a wobɛfa so de aprosecute papa no, fa so. Ebiem, eh, Mustapha Hamid ne nine members nso saa kɔɔdu a ɔde akɔbobɔ mu yi, up to now, mehu ho hwee. Nti yɛsrɛ no sɛ, sɛ onim na wabuilde ne docket yie, wayɛ ne nneɛma yie a, yɛsrɛ no ɔmprovide, ɔnliaise with Attorney General na yɛntumi mprosecute nkurɔfoɔ no, ɛsiane sɛ the greatest enemy a ɛwɔ Ghana ɛyɛ corruption. Ɛsiane sɛ nneɛma bebree wɔ hɔ a yɛwɔ ɛwɔ sɛ yɛnya sika na yɛde yɛ, na sika bi akɔdidi amanfoɔ bɔtɔm, na saa cases wei wo se wo prosecute na up to now wabobɔ kwaadu nso yɛhu ɛho pumasi berɛ a ɔmbifu up ne game na ntumi mmoa na sika akɔdidi amanfoɔ bɔtɔm no yɛntumi nrecover, ntumi mmoa mfa ndevelop mada Ghana, na ɛyɛ saa a ɛna ɛbɛtumi aboa. Alright Collins medase. Kofi mɛba wo hɔ but uh, ma menkae ɛyɛ atiefoɔ sɛ ebia na wopɛ anwa na Kofi ɛɛka sɛ ɛɛ anwa boɔ den, but Collins se atete so. Ah, wo nka asa yi o, mate. Kofi anka anwa. Ɛnyɛ mo ne awa asɛm. Ɛnyɛ mo ne awa politics. Ɛnyɛ NDC no, ɛnyɛ mo ne awa politics. Eti ma menkamfo Nat and Sandy Ventures ɛmfa ɛma wo. Wopɛ ɛyɛ ɛmo a ɛyɛ papa, ɛyɛ dɛ na ɛyɛ kama, na ne boɔ nso ɛsan so ɛyɛ fo a yɛatete so a, ɛyɛ Nat and Sandy Ventures. Wopɛ esam, margarine, samina, washing powder, wopɛ ɛyɛ biscuits, milk, sugar, sardine, tomato paste, ɛne all kinds of provisions deɛ a, fa w'ani kyerɛ mu Nat and Sandy Ventures. Nat and Sandy Ventures, wobɛtumi aba yɛn nkyɛn aba abɛtɔ nneɛma no bi akɔgu wo store mu na wo nso wakɔ akɔtɔn, anaasɛ wo nso wobɛtumi aba abɛtɔ baako bi de akɔ fie. Sɛ Hwinzawura Adumafua ɛyɛ old station, ɛhɔ ɛna yɛwɔ. Bea a ɛnkaa no na ɛyɛ sun 87235. Wofrɛ a wɔn ɛbɛgye so. Saa nso so ɛna wonya ɛyɛ Dawood ointment, wode srasra nyarewa ayɛ pains ahodoɔ nyinaa ɛbɛkɔ. Na yɛwɔ Dawood herbal mixture, nea n'anum ato a ɔntumi ne deɛ malaria fever ɛha no ne ulcer nso ama ne ho ɛkyere no no, mekamfo aduro yi de ama wo. Abu so bea a yɛtɔn aduro biara wobɛtumi afrɛ 0244885437 anaa 0201681717. Nnuro yi nyinaa nso ɛfiri Dawood Herbal Hospital a ɛwɔ ɛyɛ Asanwe. Nea ɛreka yi, but na dodoɔ no ara nso ebinom nsɛm a wɔreka ne sɛ, Akɔ akɔyɛ sɛ NDC aban da biara no. Campaign no wankasa wobɛdi adanse. Oh yeah, wɔn kan. Wɔn kan. Yes. So Collins ka bi. Yes. Ma ne nka n'asɛm owie a you come. Ma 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 ne ma ma ne nka n'asɛm. Wɔn kan yɛ Ghana ha nyinaa obi ate. Wɔn kan yɛ. Isi sɛm wɔn anka. Wɔn Oh, mo de sɛ yɛkyi mu mo ka sɛ ne yɛkyi mu ɛfɛ mo pɛ sport ne ɛka no mo mo kan yɛ no mo dɛ mma the end that is why me say wo no ɔhu sɛ ɔmo hyehyɛ ho nti me deɛ ɛnyɛ me wɔn, but nipa na ɔno ayɛ pi watwa yɛ se isi isi maame ne na ɛka, maame ne na ɛka sɛ wate sɛ maame na ka sɛ nipa no ɛyɛ ɔtan na mo obi kɔ adu sɛ nyiw ɔba a woso wode yɛ adwuma o. So na me kan sɛ President Mahama ɛm sɛ ɔ ne second term ni, wɔngyae din a ɛnyɛ ɛnyɛ me sɛ mpo ne second term ni, wɔngyae din bi a at least ɔkɔ a Ghanafoɔ ɛbɛ din bɛka asɛm ma ma mo nyɛ oh party wayɛ me mɛyɛw, wayɛ me mɛyɛw. Nti sɛ deɛ saa yɛ yɛ politics na yɛnkɔ yɛ anim o, because the next time a change of government bɛba pɛ, wobɛhu sɛ security service hwan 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 so obiara aban ɛfa ne nsɛm biara no ɛɛ nso. Ebi a no bɛpam mo ba, yɛmpɛ ne saa. Nti yɛbɛsrɛ sɛ asɛm na ɔmo de yɛ campaign maa mo nka sɛ, oh, ɛyɛ campaign promise nti yɛbɛkɔ so ne yɛayɛ, because ɛnfa asomdwe ma. Na mi nua kɔre, special prosecutor, the last time no bɛhyia a woka sɛ special prosecutor ɔmɔ ne ho mmɔden sɛ ɛbɛka deɛ gyina obɛtumi abɔ ame ahwɛ ɔmɔ ne ho mmɔden. Nti adɛn nti na ɛnɛ wo defend special prosecutor? Na ma defend no, me ma defend no. Yo, nti deɛ ka ne sɛ special prosecutor ade a wɔyɛ no, ɔma dede ɛba ɔman no mu. Ɔman deɛ, sɛbi, yɛte ɔman mu na sɛ yɛni di kura na yɛasomdwe hia o. Ɔman bia asomdwe hia, nti ɔma dede ɛba ɔman no mu. Nti yɛbɛsrɛ sɛ nipa no di sika a, mɛ deɛ obi di ne sika na menka ho so, obi adi sika menka ho, obi ama mi sika nso. Nti so nipa no di ne sika a, yɛmfa no mfa mmara kwan so na yɛngye sika no. Yɛngye sika no mmara kwan so, mule obi borɔfo mmara kwan so mule ne yɛngye sika no. But sɛ yɛbɛhuahua nipa no ne yɛbɛyɛ press conference na Ghana yɛ hoo no deɛ, ɛno na meka. Wɔnyɛ n'adwuma, yɛde adwuma no ahyɛ ne nsa. Mpanin sɛ yɛde gya wo a, ne yɛde asoa wo, nti yɛde ahyɛ ne nsa sɛ bɛbɔ ɔman no ho ban sɛ ne sikasɛm, sɛ nsɛmmɔne bibi a ɛbɛha ɔman no asomdwe no, wobɛdi ho dwuma. Nti ɔnyɛ na ɛmfa mfasoɔ mmra na ɔnyae dede no, because me deɛ, da bia meka sɛ mempɛ leader ɔyɛ tona talk only, no action. Sa na ɔmo yɛ o, ɔbɛkasa sa hwɛ, ɔbɛkae sɛ ayi ora ɛne ora no wɔn ɔmo sɛ ora sika Ghana nkurɔfoɔ di over 20 billion Ghana cedis, sɛ dollars o. Ɔmo ba, ɔmo bɛgye sika, and today you and I can attest to the fact that ora has not put in one person ɛwɔ court. Ora ɛnyɛ hwee. Ɛyi attorney general ɔbaayɛ, wabɛkasa bebree. Momfa nkɔfoɔ no nkɔ court. Ɔmo de sika mfa ɔmo nkɔ court. Yɛdu hɔ a, mmara no bɛkyerɛ sɛ ɔmo de sika a, yɛnyi sika no ma Ghana. Ɔmo ni sika nso a, ɔmo nya ɔmo na ɔmo nya dede na ɔmo yɛ no sɛdeɛ mmoa Ghana mpuntuo. Alright. Yeah, Kaiso. Call. Yeah, wasan asi hɔ bi. Kaiso, NDC ɛnyɛ aban a ɔbɛba a ɔbɛka sɛ ebi a wei ɛwɔ ha nti ɔyɛ political difference ti ebi a yɛmpam no. Kaiso, saa apamopam wei ɛne saa sack wei, wobɛkae in 2000 election a NPP foɔ win aba 2001, wobɛkae sɛ sɛbi ɔmu koraa no ɔmu te KVI so, KVIP so koraa no, NPP foɔ kɔpam wɔ mu, ɛsack ya pamopamo yaa hyɛ amanfoɔ niwe yaa, ɛpamo amanfoɔ pii. Fast forward in 2008 a yɛba aban mu, 2009, Professor Mills, wobɛkae ɛno ho bi koraa na ɔne yɛwura President JJ Rawlings ɛnya ayi kakra, ɛne ɛkaa sɛ daa bi obi ɛyɛ n'adwuma a, ɔyɛ NPP ni o, NDC ni o, CPP ni o, na ɔyɛ n'adwuma genuinely a, yɛnya no ma no nyɛ adwuma no. Ɛho nsɛm bebree kaa so, wobɛkae a ɛde saa heat koraa ɛba NDC mu yi. Nti ne ɛkaa sɛ saa nɔɔma no ɛso atwa. Fast forward again in 2016, kae so a yɛn nuanom ba aban mu biem in 2017, mebɔ din Yaw Osafo Maafo, ɛka sɛ nkurɔfoɔ a NDC a engage wɔ mu a yɛafɔ mu aban adwuma mu ne security services nyinaa no, aban payroll ayɛ choke, nti ɛbɛpam wɔ mu nyinaa. Ampa nso yɛpam wɔ mu nyinaa. Ɛma me meka me mekɔ officers training, maka no wɔ ha. Ade nti na wɔn address wɔ no, yɛyɛ de kyɛ mu tuo etuo na ne yɛnim sɛ ɛso atwa, ne yɛnim sɛ mogyae, yɛnim sɛ huruyɛ still mogya wɔ mu tirim. In 2017 mo ba aban mu, kaa so mo bɛ pam amanfoɔ ɔmo a na ɔmo wɔ adwuma mu, mo bɛ pam wɔn nyinaa ma ɔmo daily bread ɛbɔ ɔmo nyinaa. Yɛnso yɛaba aban mu, kaa so yɛsɛ obi ɛkum ɛfunku a nso sɛbe nfum ndwa, nti yɛnso yɛba yɛ yɛ yanfum ndwa, yɛmpam obiara, na mmom no yɛse ɔmo a aban no na nidaho bɔne a yɛn engage wɔ mu before sɛ 7 December yɛto aba in 2024 no, ɔmo ɛna ɛbɛka wɔ mu. Ka so aban no kan yɛato aba wie, wobɛfa obi a yɛato aba a walusu awie no ne ahyɛ aseɛ. Na ka so deɛ ɛyɛ wom ɛne deɛ nhu wom ɛne sɛ obi wɔ hɔ a yɛafa no before election, that is 7 December no, ne yɛ backdate no ne appointment letter for almost, obi wɔ hɔ a 1 year, obi wɔ hɔ a 6 months, ebi wɔ hɔ a 2 years. Hwɛ ɛka a wɔn sa burugu hɔ ɛde gya NDC yɛwura abia yɛ mu fa after 7 December election no. Amanfoɔ a mo engage wɔ mu no, obi wɔ hɔ a mo backdate no for almost 12 months, ebi wɔ hɔ a 24 months, ebi wɔ hɔ a 6 months. Nti sɛ sika wei aban bɛ na nka ne emetua no, yɛmfa sika wɔ he na nka ne emetua mu ka? Mibusa o. Nti saa nneɛma nneɛma wei nyinaa mo yɛɛyɛ no, mesrɛ, mesrɛ, menka sɛ yia no wobusa m question, woama me kwan. Nti saa nkurɔfoɔ wei nyinaa, intentionally mo engage wɔ mu illegally, mo fa wɔn adwuma a mo sa backdate wɔ mu no, ɛyɛ criminal act. Ɛyɛ criminal. Ana manche manche obiara? Okay, council sɛ asɛm sɛ yɛma ɔmo nyinaa yɛ terminate wɔn a ɔsɛ yɛ terminate na ɔsɛ yɛhwɛ ne yɛ terminate. Saa na ɛteɛ wɔn. Nti deɛ ka de sɛ NDC yɛnyɛ sɛ wei yɛ Ghana, wei yɛ NPP ni wei, na mmom no deɛ ɔyɛ n'adwuma genuinely no, yɛbɛhwɛ na yɛayɛ. Na ɔka sɛ owura asɛm owura, ɛna nnɛ yɛnya fugitive finance minister, ɔde ne ho aka nwura. Owura no yɛ cite ne wɔm, ɔde ne ho aka nwura, fugitive of the law, wɔdwane. Ɔyɛ bɛrima, ɔmmra ne kurom sɛ wɔyɛ agyapadeɛ bia wɔ ha. Yɛsɛ wo tiri mu fan a sɛbi nti amoa enku. Ken Ofori-Atta yɛ citing wɔ owura anim no so, oni bɔne a ɔmmra na ɔmmɛyi ne nsɛm ano. Ebiem, owura ɛyɛ kya Adu-Boahene, Adu-Boahene NIB ne nyinaa no yɛ citing no, yɛ citing no, wɔn nyinaa no a wɔn face the rigour of the law. Nti wote ha na ɔka sɛ owura afɛri a, ɛneɛ wonim asɛm a woka. Owura deɛ is working and we are making sure sɛ nneɛma bi a ɛwɔ owura biara mu no, yɛde bɛfa mmara kwan so, na obi a sika abɛdi ne hɔ unlawfully no, NDC aban ɛne Ghana mmara ɛbɛgye. All right, Kofi, wo say wait a quick, quick, quick I minute. And on sɛ me nua no, sɛbi, onim de asɛm bi wɔ na wɔka wanhwɛ yi a na ɔbɛma nkɔfo aserew sɛ yɛn yɛ fa nkɔfo adwuma yɛ backdate obi 2 years, wonim sɛ Sɛnea ɛbɛyɛ a nkrataa bɛkyɛ sɛ nipa na ɔyɛ No, no, adwuma no, dada. it is never true. Okay okay Collins Nyabote. It is never true. All right. Ɔmo a ɔmo fa ɔmo adwuma krataa no kyerɛ sɛ ɔmo fa September, October, November. Obiara ni hɔ a ɔmo fa no kora June. Nti saa nkɔfoɔ no yɛ fa ɔmo no saa term no, bɛka sɛ education minister bɛka sɛ ɔmo anya clearance from finance ministry, nti ɔmo fa nkɔfoɔ sei. Nti fia saa time education minister bɛyɛ saa press conference, mi ni wa Collins ma ɔmo adeɛ na ɔmo twɛtwɛ brɛw no, woyɛ krakye ni o. Nti hwɛ nkɔfoɔ. Wọn na ɛtwɛtwɛ bibi brɛ? Ɔmo twɛtwɛ ɔmo Obiara sɛ ntwerɛ, wo deɛ. Ɔmo wɔ akyire sɛ ɛda no, ɛda no, ɛda no na mi kɔ kan sɛ Wei de bia wo make allegation. Allegation, ah, ɛda no na mi kan sɛ ɔmo tu ɔmo ka no ada di anasɛ ɛna di akwa ne kaa ya na ɛnya na mi ne nya mi no mi ne okoli baako ba na mi ka sɛ wɔsi onya ne stipends a ɔyɛ complain, ɛna ɔsi a Jerome kɔ afrɛ yɛ, ɔsi ɛnya nokorɛ wɔn sɛ ada di sɛ ɛmant bi a ɔmo de 20,000 ɛkɔ constituency 100,000. Mustapha Gbande, ah, ɛwɔ tɛpu sɛ obi ahu 20 deɛ tiɛ ne sɛ education adeɛ deɛ yɛ ɛho asɛm aba ma yaka, ɛho asɛm aba, ɛho asɛm aba mikɔ na mɔfro mɔfro. Ma ne wie. Mɔfro mɔfro. Mɛma wo chance. Ah, wopɛ sɛ ɛbɛn no so ana? Kofi, kasa kasa. Ɛbɛtɔ mu. Nti ɛne deɛ education minister bɛ clear because time ɔmo de nya clearance a, time ɔmo yɛ publication, time ɔmo file ne nyinaa hɔ, obiara ni wa ya backdating letter one year, 2 years, it's never true. Kaso me nua yi asɛ yɛbɔ bɔ no, asɛ mankamfo bi na ɔbɔ no ɛduru akyire hɔ a na ɔbɔ no tum wei na ma no akamfo no ɛnkɔ baabiaa na wasa ahyɛ ne ho ɔho kotokuo ɛmfa kura nhyɛm. Me nua abea, yɛwura chief of staff na ɔkasa, wote ɔsɛ amanfoɔ no bi wɔ hɔ a intentionally yɛ backdate wɔ mu for almost four, ebi wɔ ha 24 month, ebi wɔ ha 12 month, ebi wɔ ha 6 month to see. Mesra, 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 mesra. Nti that was the criminal act a mo yɛɛyɛ na mo kɔ no institution anaasɛ sector bɛn na Ghana mo gyaa no free ɛde kɔɔyɛ? All the sectors mo sɔ no red, all the sectors. Bank of Ghana koraa no, Bank of Ghana koraa no, mo ma ne sɔ red, mo ma ne sɔ red. Nti na mo deɛ mo hu kotoko bia ɛnfa kura nhyɛ na ebiem so kaa so na ɔsɛ hwan na enya stipends ɛwɔ within the ɛnyɛ nokorɛ. Wɔn sɛ deɛ na meka no, ɛma kanfo ni bia na ɔɔyɛ no, bisɛ ɛma kanfo ni bia na ɔɔyɛ no sɛ yɛ wɔ ha, wɔn tua hwan ka? Wɔn ntua obi aka. All right. Wɔn ntua obi nti wobɛtena ha na woka sɛ yɛnka bibi ntum propaganda na ɛnkɔtɔ amanfo, hwan na ka yɛ? Alright. Hwan na ɛkaeɛ? Kofi. Obiara nka biribiara. Ɛɛ meda ase. Ma menna callers nso ase na menna ne me ho mmerɛ sisi a. Ɛɛ nsɛm no deɛ ayɛ buburu gyaa wɔ ha sei but yɛbɛhwɛ na yɛadi ne nyinaa mu nkɔmmɔ ɛna anɔpa yi ɛwɔ ha. Aha ɛyɛ Liberty 92.7 FM. Wɔn a me ne wɔn ɛwɔ fidie mu ha sɛ yɛredi nkɔmmɔ ɛyɛ Collins. Collins Owusu Ansa ɛyɛ NDC Communication Officer ɛma ɛyɛ Sahwi-Wiawso Constituency. Kofi Abiaw ɛyɛ Regional Research Officer ɛma NPP ɛwɔ ɛyɛ Western North Region. Anapa yi wɔn nam na wɔn edi nkɔmɔ. Meba sisi a na yɛatoa so. Esiane ɔkwan pa a yɛfa so som yɛn customers nti, Apa Mamfi Rural Bank abɛyɛ bank a dodoɔ no ara gye ato mu. Abɛɛfo kwan a yɛde ma ne sika no nyinaa, yɛwɔ bi wɔ ha, Express Automated Clearing House, Mobile Money Transfer, Apex Link I-Transfer, ɛna Western Union. Yɛn branches a ɛdidi soɔ yi, yɛwɔ Electronic Banking nso wɔ hɔ, ɛyɛ 24/7 ATM services, baabi ani, Sahwi Bɛkwae, Sahwi Dwena Ase, Asankragua, ɛna Dunkwa-Ɔnɔfe. Yi-Switch, Bankers Draft, ɛna SMS alert a ɛma wohu deɛ ɛrekɔ so wɔ w'account mu no, ɛno nso ka ho. Ampa Mamfi Rural Bank deɛ, yɛn nsam o, yɛwɔ Easy Loan product ɛma aban adwumayɛfoɔ nyinaa, na less than 3 hours na wo nsa ka wo loan dadadadada. Ɛba no third party ɛne comprehensive insurance nso a, bra Apa Mamfi Rural Bank. Yɛwɔ 17 branches and more. Asankragua, Agona Mamfi, Sahwi Dwenase, Sahwi Wiawso, Sahwi Bɛkwae, Sahwi Akwantɔmmra, Dunkwa Ɔnɔfe, Diaso, Baabi Ani, Suama Dadeɛ So, Dwekɔ Ahemman, Dankyira Subin, Wasa Dwaabo, Agyaka Amanso, Sahwi Nsawora, Awaso, ɛna foforɔ koraa nso aba Sahwi Asɛmpa Nnɛyɛ. Nneɛma di dwa na mfaso bum mmra wo sika so. Yɛn head office wɔ Wasa Nkwaa so. Frɛ yɛn 0243 116 966 anaa 0244 948 600. Afei 0549 040 570. Apa Mamfi Rural Bank. Yɛnim mo firi tete. Apa Mamfi Rural Bank. Yɛsom mo daa. Yɛse yɛba deɛ a, bank biara nka dɛn. Amanfoɔ, sɛnea ɛbɛyɛ a yɛn afuom ne yɛn kwaeɛ bɛgyina na ewiem nsakraeɛ nsunsuansoɔ no abrɛ ase nti, ɛna GCFRP ne Red Plus de Enable dwumadie yi abrɛ mo, titiriw mmaa, wɔn a sɛbe wɔadi dɛm, mmabunu, ne tukɔtenafoɔ no, mekyerɛ migrants. Ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛde yɛn ho hyɛ na yɛduadua nnua na yɛbɔ yɛn kwaeɛ ho ban nya so mfasoɔ. Enti mese obia nua bi ne yɛn a, obia nua bi, yɛmmɔ yɛn kwaeɛ ho ban, na ɛno na ɛde sika bɛba. Obia nua bi, yɛbɛnya carbon credit, mmɔfra nya bi, mmabunu nya bi, ɛmɛ nya bi, na wɔwɔ so nya bi o, na ɔmo a ɔmo wɔ sintɔ nso, obia nya bi. The Enable Initiative is proudly sponsored by GCFRP and Red Plus. Headmaster Kwe, mepakyɛw o, saa SHS sukuu adesua nhyehyɛe foforo yi a adesuafoɔ foforo a wɔrekɔ ntoasoɔ sukuu de rebɛdi dwuma no, wobɛtumi akyerɛ mu yie akyerɛ me? Ɛboa ma adesuafoɔ no dwene yie na yɛde adesuafoɔ no asi adekyerɛ mfimfini. Afei yɛde ɔman yi amammerɛ ne amanneɛ a ɛsɛ fata redua mmofra no mu. Saa sukuu adesua nhyehyɛeɛ foforo yi, obiara deɛ wom, sɛ mpo obi a ɔwɔ adesua mu haw ne obi a sɛbe wadi dɛm. Ne saa nti, ɛnyɛ adeɛ a yɛregya abofra biara wɔ akyire. Na deɛn ne yɛbɛka afa babadie purugu twerɛ ne twa nsɔhwɛ owia ne werɛ fi ɛyɛ adeɛ a ɛkɔ so paa. Seesei, sukuus ahodoɔ no wɔ nsɔhwɛ nhyehyɛeɛ foforɔ a yɛde resɔ mmɔfra no ahwɛ sɛ nea wɔresua no kwan a wɔfa so de di dwuma. Yɛnam akwan ahodoɔ bi so te sɛ wɔyɛ nhwehwɛmu, yɛreka wɔn abɔ mu ama wɔayɛ adesua ho adwuma ne deɛ ɛka ho pii sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔmfa wɔn ani nkɔsi nsɔhwɛ a sukuukɔ no awieeɛ na wɔyɛ no so. Ebio, yɛde Student Transcript System aba a ɛreda asuafoɔ no mmɔdenbɔ a wɔrebɔ wɔ sukuu mu adi. Ɛno na osuani bi pɛ sɛ ɔkɔpɛ suapɔn mu kwan a obetumi de akɔ. Yɛbɛyɛ dɛn anya mu ahotɔsoɔ? WAEC na seesei wɔhwɛ nsɔhwɛ nhyehyɛe foforo a sukuufoɔ no de di dwuma no so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya transcript no mu ahotɔsoɔ ne awerɛhyɛmu. Ahaa! Afei na manya mu nteaseɛ yie. Ghana daakye foforɔ nie. Sua no nnɛ, di kan kyena. Saa nkratoɔ yi, ɛyɛ Ministry of Education, NaCCA ne GES na ɛde brɛ woɔ. Hello bla, ɔkyena na yɛbɛba o na beaeɛ a yɛba yɛde yɛn ti bɛto koraa na ato yɛn adwendwen. Sister Afia, ka w'akoma to wo yam. Akatakyie Royal Village Hotel ɛwɔ rooms mmaako mmaako 40. Yɛwɔ air condition rooms with DSTV and fridge. Yɛwɔ bed bi te sɛ king and queen size, conference hall for meetings, car park, restaurant, cocktail bar for both alcoholic and soft drink. Na hyɛ no nso ma me sɛ every Sunday biara yɛde Sunday special de brɛ wo. Yɛyɛ banku, fufuo, nkonkonte ne mutuo. Akatakyie Royal Village Hotel. Sɛ woyɛ ayie, badintoɔ, birthdays, party, fa w'ani kyerɛ mu wɔ Akatakyie Royal Village Hotel. Yɛkyerɛ kwan wɔ Western North, Tahwiɔso, Tanoso. Na bammɔ ho nsɛm nso te sɛn? Akatakyie Royal Village Hotel, yɛwɔ securities 24/7, yɛbɛbɔ wo ho ban a asɛm biara mma ho. Sɛ wopɛ nkyerɛmu bi a frɛ nɔmba yi, 0594 26 3350 anaasɛ 0549 0405 70. Come and we will serve you better. Sɛ mpanyin ka sɛ nom nsuo twɛn ɔpɛ a, na ɛnyɛ nsuo biara kɛkɛ o, na mmom nsuo a ɛbɛma wo atumi agyina ɔpɛ ano. Dan City Natural Mineral Water, ne sachet ne dispenser bottle yɛ nsuo a yɛahyɛ da ayɛ de akum wo nsukɔm. Dan City Natural Mineral Water, pɛ bi nom woate? Aane o, yɛnom nsuo de kum yɛn sukɔm. Nom Dan City Natural Mineral Water. Beaeɛ a yɛyɛ nsuo no ho te yie pa ara. Yɛwɔ 500 millilitre sachet ɛna 19.5 litre dispenser bottles ma afiafie ne offices. Hwehwɛ yɛakyi kwan wɔ Nɔmba 27 New Ridge a ɛwɔ Tanoso kwantempɔn no so hɔ ara. Frɛ 0596 60 47 43 anaa 0208 46 62 56 na kɔtɔ bi yɛ w'ayeforɔ, ayie ne badwam nhyiamudeɛ. Dan City Natural Mineral Water. Nsu papa nie. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Alright, Maame Simon akɔ abamfa wɔ Mmerɛ dwumadi so. Kofi Abia wɔ ha, ɔyɛ Senior Research Officer ɛma NPP Western North. Sarah nso so ɛna NDC Communication Officer sɛ Hwiyi Ɔso Constituency ɛyɛ Collins Owusu Ansa. Na yɛtoa so a ɔse the minority in parliament has revealed that the medical drones delivery company Zipline is shutting down three of its operation, operational centers due to government's inability or indebtedness amounting to 175 million Ghana cedis. The caucus warned that the move poses a grave danger to public health as uh, the closure will also severely disrupt the delivery of blood vaccines and other life saving medical supplies, particularly to hard to reach communities that rely heavily on the drone service. Collins, ma mini kan mfɛmfiri What is happening? Uh, for the council, ɛyɛ uh, budget yi a ɛbaa yie ɛyɛ nsɛm pii ɛna nsɛmpa pii ɛna ɛwɔ mu na I believe sɛ. Drones ne ka ho. Uh, yes, drones no. Ɛno nso yɛ nsɛmpa no. Nsɛmpa no sɛ wɔn sɛ wɔn. Kasi sɛ ɔnum sɛ saa drones yi, eh. wohwɛ budget na yɛ dedicate 20 million mm-hmm. Ghana cedis to finance the drone. Ana wɔnte. 20 million yes, Ghana cedis. 20 million. Na ɛka no nso yɛ sɛ 175 million. Kɛso sɛ ɛyɛ wura ayi afiri yie na ɔka ne nsɛm. Ana mɛboa. Budget yɛ ba yi kɛso. Wate sɛ. But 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 wohwɛ krataa a ɛwɔ mmɔnten so a efiri the health directorate no nso so ɛbaeɛ na ɛno nso ɛkyerɛ. Kɛso. Yes sir. In terms of health. A yɛwura Kwabena Mintah Akandoh ɛda ano no. Ɔbɔ adwuma. Ɔbɔ adwuma papapapa. But baabi a ɛtɔ sin no nso ɔsi ɛka. Kɛso. Yes. Oh sɛ sure. Agya sɛ baabia no yɛhwɛ no sɛ ɛbɛyɛ yie ne nyinaa ne papa mu a na yɛhwɛ. Nokorɛ. Na in terms of health no a woka drone ho asɛm yi, drone yɛbaa yɛ yi ɛyɛ adwuma. I think sɛ na ɛwɔ six regions. Yes. Ɛna na yes six in, regions. In all no wɔn centers near six. Yes. Across yes, the nation. Yes. And they are all working. They are all working. A yɛ dedicate sika a yɛde finance. Sɛ wose ɛka wɔ hɔ a, fine, ɛgya new cases a ɛka wɔ hɔ a, yɛwura Kwabena Mintah Akandoh ne aban no ɛrehwɛ sɛ ɛka biara a ɛwɔ hɔ no yɛbɛhwɛ ne yɛatua. Na kae so, yɛbaa yei, sector bɛn na na ɛka nni hɔ? Kae so, next question, mese sector bɛn na ɛka nni hɔ? Nti woba abɛgyina hɔ ka sɛ ebia drone no ɛka 175 million wɔ hɔ nti no, wo speculate sɛ yɛbɛgu no a, it's neither here nor there. Na me no na menim sɛ yɛn wura firi yie. Nsɛmpa a na ɛwɔ health sector no, na menim sɛ ɔbɛbɔ bi ho dawuro. Wura firi sɛ wɔn bɛkaa sɛ agenda one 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 a yɛfiri so po baako mpo one agenda one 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 wɔn antumi anyɛ. Under this budget a yɛkɔ 2020 26 budget no, yɛse 10 agenda one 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 hospitals no ɛna yɛreba abɛyɛ. Yɛn wura firi yie ɔɔkan no wɔanhu saa project wei wɔ mu. Adɛn nti na na ɔnka ho asɛm? Aduro na ɔse eh, 175 million wɔ hɔ a ɔno deɛ ɔnte bi da. Saa budget wei mu ara nso kae so yɛse yɛbɛ upgrade seven different hospitals de ama mmaa ne nkora. Model hospitals a yɛbɛ upgrade na yɛde ama specifically for mmaa ne nkora a yɛbɛboa upgrade saa hospitals no. Yɛwura firi yɛ wante saa asɛm no. Ebio yɛse yɛbɛsi new six regional hospitals. New one six new regional hospitals. I believe sɛ Western North ɛka ho bi. Western North ɛka ho for this six new regional hospitals no. Nti yɛwura afiri yi a ɔyɛ ranking member a ɛwɔ health no, ɔɔkan no wanhu saa nnoɔma pa wei nyinaa ɛwɔ mu. Ɔhui nso ɔhyɛ da ɔbɛyɛ propaganda But sɛ. nneɛma pa no wɔ hɔ na sɛ biribi to kyema ɛne sɛ Ɔkae ɔka so ho ɔwɔ ho kwan sɛ Yes, ɔbɛka. nti Nti na nea na ɔno nso meka ɔho na sɛ ɔka no. yes, nti na na meka sɛ sector bɛn na NDC aban yɛbaa yɛ a na ɛka ni hɔ. Ɔnka baako mpɛ. Every sector na ɛka wɔ hɔ but aban papa aba yi yɛadane dane ani, we are turning the corner a bibia ɛrekɔ yie a meka sɛ saa drone wei yɛ dedicate 20 million Ghana cedis to finance it. Nti ɛka wɔ hɔ a Akandor ne NDC aban ɛbɛhwɛ kwan a yɛde bɛfa so a yɛbɛtumi ama drone no agyina ɛsiane sɛ drone no kaa so ɛho hia. Wohwɛ saa areas a eh, medical ayi ntumi nrekye as fast as possible no, drones no na ɛyɛ saa eh, na ɛyɛ saa adwuma no. Wohwɛ saa medical equipment bi eh, bi a emergency yɛhia no, saa drones no nso na ɛhwɛ ɛyɛ saa adwuma no. Nti agyembrɛ so yo, NDC aban, yɛnhwɛ ɛma ne ngu, yɛbɛhwɛ ayɛ ne yie. Ebio, Yɛn wura firi yie ɔɔkasa no wahu sɛ under yɛ introduce new Mahama care ɛɛba Ghana Medical Trust Fund kae so yɛn wura firi yie wante saa asɛm no a wohwɛ Ghana Medical Trust Fund a yɛfrɛ no Mahama Cares no a yɛ dedicate 2.2 billion sɛ yɛde bɛ finance saa non communicable diseases na atiefoɔ ɛretie a, saa Mahama cares no a ɛreba no, yɛsɛ obi a ɔyale diabetes, kaa so saa yadeɛ wɔ obi yale diabetes a, ɛyɛ sika asɛm, wonni sika a ɔde hyɛ no ɔbɛfiri mu. Ebiom hypertension a yɛfrɛ no mogya mmorosoɔ, ɛyɛ sika, capital intensive, nti wonni sika a wontumi nsa yadeɛ no. Ebiem, kae so, yɛse stroke nso under the Mahama care a yɛ dedicate 2.2 billion no, saa stroke nso NDC aban ɛɛba abɛhwɛ. Na kae so, sɛsi a yadeɛ paa aba Ghana a ɛtete amanfoɔ bii ɛyɛ kidney, kidney failure. And under the kidney failure, kae so, mmea me kuro Boako, Aha amanfoɔ yie. Kae so wobɛbɔ kaa bɔ kaa bɔ kaa bɔ kaa at the end of the day no wo dehyeɛ no nso wonya no. Aban papa aba a yɛwura John Dramani Mahama ne NDC di ano. Yɛse sɛ kidney failure biara, stroke, hypertension ne diabetes ɛna cancer nso no NDC aban bɛfa saa ka no nyina. Obi a ɔyare saa yadeɛ no biara no under the Mahama care Ghana Medical Trust Fund capture anaasɛ cater for these courses. Wei ne nnoɔma papa a ɛwɔ hɔ a I suspect sɛ yɛn wura Abiamo bɛba abɛka me ho na yɛabɔ saa nnoɔma pa wei ho nyinaa dawuro. Na mmom no deɛ baabi a ɛnkɔ yie ne baabi a ɛka wɔ no. NDC aban so yɛn ignore, yɛhwɛ atoto nneɛma atoto ne yie, ɛsan sɛ saa drone issue wei na no ɛboa. Ɛnyɛ sɛ woyɛ NDC ni anaasɛ woyɛ NPP ni anaasɛ woyɛ CPP ni. Sɛbe sɛ woyale na ebia yadeɛ no yɛ critical ne ehia medical equipment anaasɛ emergency blood ayi bi a, saa nneɛma wei nyinaa no na ɛde ba. Nti sɛ ɛka bi wɔ hɔ koraa a, NDC aban ɛrehwɛ ayiyi saa ɛka no nyinaa afiri hɔ. Nti I think sɛ wei nyi no ɛnyɛ news biara no, yɛbaeɛ no six centers drones no NDC ncollapse baako mpo, ne nyinaa no ɛreyɛ adwuma. Sɛ ɛka na ɛwɔ hɔ a, yɛbɛhwɛ atoto nneɛma ama drones no atumi awɔke properly. Calling me dase. Kofi. Yeah, me nua me dase. Eh, ɛm sɛ me nua no ɔka no na ne ho kyerɛ ne yie. Ɛka drone asɛm no. Hu sɛ ne inwardly na ɛnyɛ n'abɔdwo because drone yɛ de ba yi. Ɛde asɛm na ɔmo aka. Wowɔ ne mu. Oh, me hwɛ me sɛ sɛ me nua no no. Me nua me nua no no. Nti dabi dabi dabi. So sɛ wo wo ne ne mu nti wo ne mate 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 ɛɛ yɛde drone ba. Ɛde asɛm na ɔmo anka. Ɔmo se drone no ɛba abɛtwa ɛma adagya. Sɛ ɔyawɛ ɔmo women's organizer. Ɔmo baa yɛ apɛ ɔmo ama ne so ɛsi oh woman wotumi di ntorɔ paa nti kodi CEO. Ɔmo ama ne CEO. Drone yi ɛba yi ɛno a wotie nsɛm a ɔmo ka sɛ western north die ɛsɛve western north proper, some part of western, some part of Ashanti, some part of ɛɛ ɛsɛve Ahafo, ɛsɛve Bono ɛka ho, meaning sɛ ɛyɛ nneɛma bebree. Hwɛ drone yi, wobɛka sɛ the last time yɛn nua bi mu ɔmo kɔtwerɛ nsɔhwɛ koraa na ɔmo paper kaa ntumi nkɔ no, drone de kɔɔyɛ. Nti drone no aba ɛbɛboa na ayɛ na ɔka ɛka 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 deɛ aban bɛ na nya ka. Ah, NDC mu rɔfi mu records ka tutu deɛ mu gya ma Ghana mu rɔfi mu records, but me deɛ mete aseɛ sɛ governance is continuous, aban ɛyɛ ntoasoɔ, nti mpanin wobɛdi adeɛ a ɛnyɛ mfasoɔ nko na wobɛpɛ o, ɛka ɛhɔ nyinaa ɛm sɛ ɛmi dɛ sɛ ɔyɛ ɛyi economics, nti ɛka ɛhɔ nyinaa wafa mfasoɔ ɛhɔ nyinaa nso wafa, nti saa na didi ɛteɛ. Nti ɛka ɛka no deɛ mo nyae maama kɛ ɛyɛ, but wodi dɔkono na ɛyɛ ɔda na waka deɛ du aburo no. Ah, dialysis, health insurance yɛ capture last year na ɛwɔ hɔ, nti mo aba mo sɛ mo di stroke bɛka ho a ɛyɛ. Ɛɛ mpanimfoɔ koraa se ɛɛ yɛsuae eyi yadeɛ, wokɔ suae a yɛsuae yi yadeɛ, nti yadeɛ deɛ ɛnyɛ yɛayɛ yadeɛ yɛ atamfo. Nti mo aba yi mo set mo priorities because drone no ɛboa o, ɛboa na drone service yɛ de ka mpo a anka mo nhwɛ ntu ɛ na wakɔte 296 million Ghana cedis ɛsɛ mede kɔtɔ pad amɔnsen de ama nkɔlaa. 296 million Ghana cedis o, pad deɛ anka nyɛ hwee koraa no, obiara bɛtumi atɔ ne pad, nanso wowɔ settle priority sɛ wokɔtɔ pad ama mmaa 296 million Ghana cedis, anka ɛte 75 firi mu a sɛ anka kakra bɛka ɔhu, but ɛno na watu so sɛ ɛyɛ priority. Yɛbɛsrɛ nkwa deɛ ɛhia baabi biara ɔmbɛnya sika afiri bia ɔmo nkɔpɛ sika ɛmfa nyɛ me ɔn sɛ asɛm bi wɔ a ana mempɛ sɛ ɛde bɛyɛ amanyɔsɛm because yareɛ ɛnɛ ɛnka wɔ a wofi sɛ ɔho ɔden wonam ha yare bɛtumi aka wo na drone no hwɛ mmɔden mu a drone no abɔ no a wotie animdifoɔ sɛ drone no baayɛ ɛsom a bɛsom. Ɛnɛ drone baayɛ first Collins me ne wo nyinaa yɛ nkurasefoɔ ma ba wokɔ wobɛte obi akɔ afuom ɔwɔ aka no, but ɛnɛ because of drone service ɔwɔ kɔ obi a ɔnwu, onya immediate response because of drone service. Ɔn ɛnɛ nneɛma bebree na drones tumi yɛ. Obi hia mogya, nnuro, emergency drugs bɛyɛ na drone no pa na ɔde aduru hɔ. Nti drone service na ɛho hia. Nti biribi a ɛde nkɔsoɔ ɛne ɛyɛdie bɛbra yɛ no ɛna mempɛ sɛ ɛde yɛ amanyɔsɛm sɛ wanka sɛ maama kɛ maama ka nka menka bi anka menka bi. Deɛ mɛka ne sɛ yɛbɛpa aban no kyɛw, ɔmma mmɔden sɛ baabi biara ɔbɛnya sika ɛde akɔhyɛ drone service mu kana bia anim anim yia because yɛnim deɛ ɛbɛsi o. Yareɛ deɛ anytime ɛbɛtumi ato obiara, bɛtumi ayare, but drone service nkyɛn ɛbaayɛ no yɛnhwɛ mmɔden mu a ɛde aba. Sɛ aban bi ba na ɔde nneɛma pa aba a yɛbɛbɔ n'aba so, but ma yɛnhwɛ sɛ o nneɛma pa na aba no ɛnsɛe. Ɔka agenda 111 ɛyɛ because agenda 111 because yɛsi bebree ɛna governance no ɛ continuous, nti yɛnwie mo aba na mo bɛtoa so a mo ntoa so, but sika no na esua 100 million deɛ me nua esua. Because de compare pad a yɛkɔtɔ na de compare complete hospital, wahu, 100 million de sua no ba yi, nurse fo ekura sika yi so ayɛ problem. Hwɛ, Honourable Akandoh ɔbɔ adwuma, but mesuma no because young man a wanhwɛ yi a na nneɛma bi a ankɔ yie nti na akɔ affect me nua. Ɔyɛ young man, because me nwɔ hyɛn sɛ ɔnkɔyɛ adwuma no mfeli. No, I will never do such a thing. Ɔyɛ young man. Sɛwifoɔ yɛn nso yɛde hyɛ no nti anya ahwɛ koraa no so different party kɔ wɔ NDC mu. Nti mi dɛ mebɔ mpaeɛ sɛ ɔn ɛsɛle ne nkodu amansan dwa so na ɔmo sɛ, oh, sɛwidie sɛ so abɔ no mmɔden, but n sɛ ɔbɛyɛ saa na wakɔka nsɛm no na mmoa no ama na sɛ, ah, Akandoh wodi ntorɔ, but ɛnyɛ ne pɛ ɔkɔ hyɛ nkɔfoɔ boi sɛ ɛyi November sika bɛbɛ sika yɛ mae controller. Oh, controller wa yate deɛ yɛ nyina teachers allowance yi November ama mi ne yɛ ka asɛm no korɛ, nyabotɛ ne nka asɛm no korɛ. Yɛn firi November ba yate sɛ salaries a ɔmo atuatua enya hit bank account, but controller ka sika na ma ama sika na ma. Ɔsɛ ebe delay kura. Ebe delay, yes, so ebe delay next ɛma so. O ebe delay nkyerɛ sɛ ɛma. O de mi de sɛ saa na mi ti ase. Ɛyi Kofi. Minim sɛ na ɔmo si tiɛ. Delay. Nti aka mi si no di no delay no tie allowance sɛ ebe delay no ɛna mi kyɛ sɛ no ɔmo anka nti deɛ ɛbɛba ebe delay a, yɛnhwɛ anim because yɛn kɔla no ɛkɔm de ɔmo. Nti Akandoh misu no because sɛ ɔwɔ pɛpa sɛ ɔbɛyɛ adwuma na ebedu hɔ na aban na setting ne priority sɛ yɛmfa nkɔtɔ amɔnsen na yɛnyae ɛyi drone services no, ɛno na mɛka. Nti yɛbɛsrɛ aban no, baabi biara a sika wɔ biara no, ɔmmɔ ne ho mmɔden sɛ ɔbɛ restore drone service no back sɛnea ɛbɛyɛ, because yareɛ deɛ yɛkɔ yi a, obi bɛtumi apori na wahwɛ ase. Yɛmfa no ko, yɛmfa no ko si anyɛ emergency a ebia na watɔ nananom ɔsɛ nto. Nti yɛbɛsrɛ aban no, mmɔden bi a wɔ biara no, ɔmfa ɛn restore drone service no na ntumi soma amanfoɔ. Kɔlɛs yabotre mentɔn me nneɛma kakra ma anɔpɛ yi. Aseda nkɔma ɛyɛ Pɛskɛ. Pɛskɛ sɛ menka kyerɛ sɛ wo yareɛ bɛn na ɛte wo soɔ, wo deɛ no yɛ akoma yareɛ, woyɛ diabetes, woayɛ mmerɛ wɔ mpa so, wo bɛma no ɛsu, wopɛ sɛ yɛbie no ma no yɛ kɛseɛ de ma wo daa wo nna, prostate problems, high cholesterol level, ɛne afei wo nnompe mu ɛhaw nyinaa, STIs ahodoɔ, fa ne nyinaa bɛdan Pɛskɛ. Ebia na yareɛ a ɛwɔ wo so no mantumi ammɔ so. Wo nso so ɔbaa, wafunu ɛso, wopɛ sɛ wonya flat tummy, hwehwɛ ɛyɛ Pɛskɛ. Saa ara nso na stretch marks agye wo wedeɛ abɔ so, hwehwɛ Pɛskɛ. Woto no esua, wopɛ sɛ ɛhyehyɛ ma no yɛ akɛseɛ ɛde ma wo a, don't worry, wohunu ɛyɛ Pɛskɛ a, wo nso so biribiara bɛkɔ yie ɛde ama wo. Nti anɔpa yi, fa w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Mpɔmaa mu Church of Pentecost, yɛne no na ɛdi anim hwɛ. Wobɛtumi afrɛ yɛn 0530 122500 anaa 0268 477 660. Saa ara nso ɛna Anɔ Consultancy Firm, wɔn mo ɛse wopɛ sɛ woyɛ passport printing, passport rebooking, passport registration, ɛna afei passport renewal ɛne replacement ne nyinaa, yɛyɛ ne nyinaa. Wopɛ ɛyɛ police reports, birth certificate, sɛ ɛyɛ registration, correction, reprint, yɛyɛ ne nyinaa ɛwɔ ɛyɛ Anɔ Consultancy Firm. Wopɛ ɛyɛ affidavit, wopɛ sɛ yɛyɛ gazette ɛde ma wo, business certificate, court attestation, wɔ Ghana Card no wopɛ sɛ wonya foforɔ anaasɛ ɛho na atɔ kyima, wopɛ sɛ yɛyɛ correction ɛwɔ so ɛde ma wo, woba ɛyɛ Anɔ Consultancy Firm a, yɛbɛyɛ ne nyinaa ɛde ama wo. Yɛwɔ ɛyɛ Sɛhwiwi Ɔso Dwena ase, first floor of the Matcom Plaza, ɛhɔ ɛne ɛwɔ. Yɛbɛn Adom Coastal. Frɛ yɛn 0202817073. Saa ara nso ɛna Seahorse Mahiti promo no aba so na yɛtwɛn sɛ wo nso wabɛgye wo engine oil na afei yɛama wo nso so wanya akyɛdeɛ no bi. Ɛno nti kɔkɔtɔ ɛyɛ Seahorse engine oil no bi na bie ne ti no nso. Wobie a, hwɛ konko no mu, wobɛhu sɛ ɛyɛ akyɛdeɛ code ɛna number bi ɛka ho. Send code no kɔ number no so na Seahorse foɔ nsa ka na wɔn hwɛ na ɛte saa pɛpɛpɛ a, wobɛtumi anya akyɛdeɛ bi te sɛ 50 Ghana cedis akɔ akɔsi 5000 Ghana cedis. Wobɛtumi anya mobile phone, iron, fan, fridge, TV. Ultimate prize no ɛyɛ aboboyaa. Ɛno nti nkyerɛmu bi a wopɛ bi afrɛ 0540 424386 anaa 0243 218566. Seahorse Mahiti promo yi, obiara se ɛyɛ pee kenkran. Fa ho ɛhyɛ mu bi na wɔn nso biribiara ntumi nkɔ yie mfama. Big Family Enterprise, ɛhɔ ne yɛkɔgye nneɛma pa kɔkɔ siesie yɛ dan mu. Ɛno nti bra na wɔn nso bɛgye bi. Dɛn na wopɛ de asiesie ɛyɛ ɛdan mu? Sɛ ɛyɛ fan, fridge, TV, air condition, cylinders, microwave, blenders, wopɛ ɛyɛ decoders, ɛna afei wallpapers, yɛwɔ de nyinaa bi. Wobɛnoa nnuade wɔ fie nti wopɛ ɛyɛ nkyɛnse a wobɛnoa mu nnuane a, fa w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Big Family Enterprise. Carpet, mattress ahodoɔ nso yɛwɔ ne nyinaa bi ɛwɔ yɛasoɛyɛ. Wobɛhunu yɛn ɛwɔ Dwina ase. Yɛne Frames Filling Station ɛna ɛdi animhwɛ. Sɛ Human Rural Bank abrɔsan no mu wɔ no nso no, yɛwɔ nkorabata baako ɛwɔ hɔ. Frɛ yɛn 0243920371 anaa 0244675960. Big Family Enterprise, yɛse quality and affordability. Anɔpa yi, wɔn nyinaa boae na yɛde dwumadie yi yɛde ɛrebrɛ. Na ma menka wo sɛ Apex Remedial School ɛyɛ school pa. Abɔfra no kɔ school na ɔkɔtwerɛ nsɔhwɛ no wantwa. Yɛse fa no bra Apex Remedial School. Apex Remedial School, wonya ɛduru hɔ bɔ sɛ yes, nsɔhwɛ no abɔfra no bɛtwerɛ, ɔbɛtwa na ɔde results papa ɛde aba fie. Yɛyɛ ɛyɛ programs bi te sɛ General Arts, Business, General Science, Home Economics na afei Agric. Yɛyɛ weekday classes ɛna weekend classes. Ɛno nti Bɔ mmɔden na fa abɔfra no bra. Baabi a ɔbɛda nyɛ problem. Frɛ yɛn 0242130768, 0242130768 anaa 0549 298369. Sukuu yi wɔ Sahwiɔ so. Frɛ wo deɛ bɔ mmɔden sɛ wo ne yɛn bɛdi nsawɔsoɔ na wobɛhu sɛ nneɛma bɛkɔ yie ama abɔfra no nso so. Sisi a ɛsɛ akonya wɔ hɔnom ma mmɔfra a wɔn pɛ sɛ wɔtwerɛ ɛyɛ May June 2026 Academic year no akonya akonya da hɔ ma wɔn nyinaa nti obiara mfa ne ba mmra. Yɛse Apex Remedial School, empowering minds, achieving excellence. Anɔpa yi wopɛ nsu pa wɔ wo office na woanom a, ɛyɛ Dancity Natural Mineral Water. Yɛwɔ 500 millimeter sachet ɛne yɛwɔ 19.5 litre bottles no bi. Nti fa w'ani akyɛ mu yɛ asoɛyɛ. Number 27 New Ridge, Tanoso Main Road. Dwumadie bi a wodi a wobɛhia nsuo wɔ aseɛ no frɛ yɛn 0596604743 anaa 0208466256. Saa ara nso so ɛna the luckiest wɔn ɛse menka nkyerɛ sɛ si adeɛ amanfoɔ no ɛɛtasetase wɔn luck nti wo nso bɛrɛ bɛtase wo deɛ. Nea bɛyɛ ano sɛ bɛfa wo phone no wadial star 712 hash. Woyɛ ne saa wie a woachoose option 1 for yourself anaa option 2 for others. Na wopɛ sɛ yɛ system no ankasa generate lucky ticket number ɛde ma wo a, ɛno ara sɛ wobɛyɛ no saa pɛpɛ na no wobɛkɔ ɛyɛ option 1 ebiem na afei woachoose wo ticket anaa wo ticket number na woasɛn akɔ ɛyɛ option 2 na woaconfirm payment no with your momo ɛno ano no. Ɛno nti sɛsi adeɛ fa wo ho hyɛ mu na wobɛtumi abɔ wo sika no 500 times na afei community one no nso no wobɛtumi abɔ ho by 10 times. Nti it's time for you all to get lucky. This is the golden chance. So let's all hop on and get lucky together because luck is everywhere. Anɔpa yi yɛnhwɛ na menkɔ ɛyɛ ahoma so me brɛ no ɛkɔ na yɛma yɛnni nkɔmmɔ. Aha, wo sɛ wo sɛ dɛ? Ɛde na ɔkeka keka ne nsɛm bi a ɔse yɛde yɛnya ɔkeka nsɛm bɛn? Ɛɛ wante sɛ ɔka sɛ yɛnya sika yɛde akɔtɔ ɛɛ amoase ɛm wei nyinaa ɛɛ sɛ pa ɔsɛ mo kɔtɔ pad. Na kaa so sɛ obi kɔtɔ pad ɛde ma ɛɛ yɛn nuanom ma ɛkɔ sukuu no a ɛyɛ bɔne. Ɛm sɛ wahu sɛ mo no ɛm sɛ yɛtwerɛ 1992 constitution a na mo nka ho no nti no nsɛm bi wɔ hɔ a Aa mo nte aseɛ nti waka no ma me nfa nkyɛ wo ne mu na me nkyerɛ mu saa. Kaso hwɛ sɛ woka me nua me nua me nua me nua Kairo over drone system please wo nte aseɛ nti that is your priority how often na wode pad ne kɔ me nua how often na wode pad ne kɔ me nua me nua monthly me nua wakasa ma me nkasa me nua Kaso aba me nua me bisa sɛ ɔmo kyɛ ɔmo kyɛ ne da bi sɛ sɛ ma wo ba tumi hwɛ me ba Kaso yakyɛ oo me nua me nua mesrɛ mesrɛ Kaso mese mese ae Kaso, mese ɛyɛ me sɛ ɛyɛ 1992 constitution a yɛde baeɛ no a na ɔmu nka ho no nti na ɛm sɛ there is some issues bi wɔ hɔ a ɔmu nte aseɛ. Yɛ ɛna ɛde hyɛɛ mu sɛ FCUBE, free compulsory eh, basic education, ɛna ɛde ne nyinaa baeɛ sɛ mmaa mmaa ne mmarima nyinaa ɛbɛtumi akɔ school. Na Kaso, wobɛduru baabi no koraa no, Kaso, yɛn nua mo mmaa mmaa no, sɛbe ɛnyɛ asɛm nyinaa na yɛyɛ mmarima nti yɛntumi nkeka nnoɔma bi wɔ ha. Na waka asɛm awofo a ɛretie a wɔn ayɛ beneficiary to this pad no, they will testify sɛ this sharing of saa sanitary pad no aboa yɛn nuanom mmaa paa. Aboa. Na wobɛtena na sɛ wo ridicule ɛni sei a, na sɛbe wonim deɛ ɔreka. Afei nso na ɔreka sɛ yɛbaeɛ, yɛse yɛbaeɛ ɛka, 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 ɛka. Aban bɛn na ɛmmɔ ka? Hwɛ, in company. Sɛ wankasa koraa wokaa bi. In, dabi, menkaa bi. Mese in company, in company. Yɛse the shut down point of every company is where average cost is less than average revenue. Mo mo average cost a mo de gyaa Ghana no is greater than But the the average problem is, revenue. yɛ Mesrɛ ma sɔ me kasa. but we did Oh, mesrɛ wo. massive project. Ebi ni wei deɛ ɛma mo a mo tutu over. Meka yɛm sɛ ɔnte aseɛ. The your average cost a mo de gyaa Ghana no is greater than average revenue a ne yɛ nti ne yɛ do the shut down point of Ghana. Ɛno ɛna aban papa ba yei yɛabɛ alleviate Ghanaians. Nti wobɛtena ha na woka sɛ ɛka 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 sɛbe na wonim deɛ woka. Ebio ɔse ɛɛ yɛwura Akandor allowances no ɛɛ ɔyɛ abɛyɛ sɛ ebia sɛbe obedi nkura no ɛtoro anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Mo ma brɛ so allowances no mo mo ɛna mo maa saa nkura no appointment motumi tuae. Aban a ɛbɛba yei yɛayɛ nhyehyɛeɛ sɛ infact sɛ ama November no koraa ɛbɛ delay kakra. Yɛbɛtua. Wo so wabɛtena sɛ yɛntumi ntua nti wantua a na kyɛ sɛ ɔredi ntorɔ. It's never true. Eh, maame nfa nsi a. Give me one, give me one minute, me sɔrɔ. No, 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 give me one minute. Deɛ kyɛn sɛ, pad no a ɔde kɔ fa FQ no, FQ no free compulsory basic universal education, right? Me ba no, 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 no. Where in the constitution ɛna ɛtwerɛ sɛ Yɛbɛkyɛ pad. It is your initiative. Ɛna me mekyɛ sɛ. No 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 no. Wait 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 wait. Yɛde compliment a saa free compulsory no ɛde aba ama yɛn nuanom mmaa no. It's important that free if free that that is your yardstick. That is your yardstick. Sharing of pad. Me fa saa argument ni man. That is your that's your yardstick. So masa. That's your yardstick. Yes, drone service. Eh, drone service. Nansa free education ɛkɔ so. Me say free, eh, me say sɛ na ɛde free education by. Yes. Yes, and I'm say pad no, ehia kyɛn no. And a pad ehia school, ehia kyɛn. Wa wa free education no ɛyɛ adwuma. Me ba nya. Ɛde sɛ adwuma. Ɛna wɔn mo foforɔ abɛka. Baabi a mepɛ, un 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 fi ɔbɛ. Me say ɔka F cube asɛm. And I'm say F F cube no, ɛyɛ free compulsory basic universal education right? Ɛna ɛkyɛ sɛ pad ni anim but ɛyɛ wo priority but me ba yɛn nso ɛbaa yɛ no yɛde feed school feeding program ɛbaa yɛ so are you trying to tell, tell me say the pad the sharing of pad ɛyɛ important than school feeding program ɛno no yɛ nea wɔwɔ de ba yɛ ɛna nea wɔn nso de aba no the problem is obiara the pad is important than wei ɛyɛ papa si wei me say the pad sharing of the pad ɛyɛ ɛyɛ important than a drone service no ɛyɛ ɛyɛ important than drone service no you don't have any policy after what is your policy. You don't have any policy. 0536 304072 0322 296342. Good morning. Ajawudin. Nana, good morning. Good morning. Me din de Prince. Prince kasa mi tie o. Me pa so we dey boko na we dey me deviate from discourse na yakra. Me pɛ sɛ mebɛyɛ LPM ba mo line mafra. Uh, okay. Uh, mesrɛ wo ma me bɛyɛ 30 uh, 20, 20 minutes sign for number yɛ yɛbɛdi nkɔmmɔ why okay meda ase uh, 0536304072 0322 296342 good morning morning agya mpakyɛ wodi ne wasɛm yɛfrɛ me isifu mfirɛfiri pian alright isifu yɛnkasa Wɔn wɔn NPP foɔ wɔn suban bi a wɔn wɔ mu. Wɔn ɛyi paadi na aban no kyɛ na ɛyɛ wɔn ya no wɔn pɛn so na mmaa na wɔn tɔ paadi na wɔn tɔ ne sɛn na wɔn ntumi ntɔ. Ɛnɛ aban no tumi kyɛ paadi free ɛde ma sukuu nkɔla ɛma nkɔla nya bi ɛde to hɔ ɛde kyɛn ne bosome a ɛbɛba. Wɔn wɔn antumi anyɛ nti wɔn sɛ wɔn ka paadi wɔn sɛ ɛyɛ wɔn ya. Ɛyɛ animguaseɛ na aka wɔn. Na wei mpo deɛ ɛyɛ nketewa. Kɛseɛ no nam kwan so ba. Ɛbɛwie wɔn hu sɛ NDC ba a na wɔn dwane. Wo deɛ montwɛn na monhwɛ. Afe wei nkɔ na wie yɛn nwura 2028 mu no, ɛnnuru hɔ no, NPP ɛne NDC. NDC, NPP foɔ hu sɛ NDC foɔ ba a na wɔn dwane. Meda ase. Ɔno nso adwenkyerɛ ɛno no. Wo nso wo deɛ ɛne sɛn? Hello, good morning. Hello. Good morning. Morning. Agya mpakyɛ wo din wasɛm. Mekasa fi Nzawuro Kɔbi nie. Kɔbi kasa. MPP no ma di ne ho yaw paa. Wɔn sɛ ɛ pad no ɛnyɛ yi sɛ so ɛ ɛyi ɛ sɛ wokɔ mfikyire a na sɛ ɔyɛ wo ho fa ɛnyɛ yi sɛ saa. Wɔn sɛ wɔdi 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 mma atɛm. Ɔnnii mma atɛm, wandi obi atɛm. Ɛnkyea n'ano, ɛnkyea n'ano, ɛnkyea n'ano. Ɛyɛ a na ɛnyɛ ɛyɛ a na ɛnyɛ easy. But NPP ma gye wɔn ho yaw paa. Eh, okay. Meda ase. Ɛna wɔn nso so adwenkyerɛ. Ɔse wadi Kofi ho yaw paa. Good morning. Good morning, Kayaso. Yes, sir. Yeah, coach Kenya nie. All right, coach. Kayaso no mo ka dɔko ho asɛm wɔ first one. Dɔko no deɛ na wɔka no adeɛ a wɔka no dɔko 5 cedi 7 cedi. Mekyerɛ ɔdwena so kɔ baabi a boafo ne nyame anim hɔ no ɔmo tɔ bi mo kɔ busa. 7 cedis. 5 cedi 7 cedi. I see. Ah. Enti ɛna meka sɛm bi akyerɛ. Yɛsɛ akuafoɔ Ɔmo adi NDC foɔ ho ya na ɔmo nim. Ɛna no mekɔ dɔma bi abu na aburo agu hɔ nom. Aburo no ɔse boɔ no aba fam koraa nti no ɔntɔ aburo bi aka no so ɔmo na ka nwura mu. Efisɛ sika a ɔde hyɛ aburo no mu no ɔkɔtɔn no abɔntene so a ɔnnya cash no. Saa nso na ɔmo a ɔmo adua amo nso ka. Nti ɔmo deɛ ɔmo ayɛ sɛ ɔmo no bi a ɔmo aka akuafoɔ no ahyɛ ama ɔmo na ɔmo aba fam but ɔmo nim sɛ ɔmo di ɔmo aborɔ. Na 2028 no wɔn bɛhu sɛ akuafoɔ no deɛ ɛyɛ wɔn no ɛyɛ wɔn ya. Alright, me nso meda ase ɛne wo nso w'adwenkyerɛ. 0536304072 0322296342. Good morning. Hello. Good morning. Morning. Mepakyɛ wo din ne w'asɛm. Wakɔ lɔwa ɛtɔ da sɛ wia no so kada fo na kontuhene. Anɔpa wabɔ adwuma ma mekyia Dr. Mamadu Bawumia. Na mekyia 20 na menkyia me papa Abiam. Ɛyɛ sɛ ohyia NDC foɔ no ɛyɛ ɔnto ɔnto ne bo ma ɔmo. Efisɛ ade pa biara a NPP bɛka sɛ ɔmo de ba bi NDC foɔ sɛ nyɛ. Kufuor de wɔyɛ ba ɛsɛ yɛ adonko. Wɔsi Trastar House yɛ sɛ yɛ nkukobuo. Nana Addo Dankwa Akufo Addo free education ba. Hwɛ nea ɔmo yɛ no wɔ kurom. Ɛɛ mama Bawumia de drum system ba. Ɔmo sɛ ɔmo de twitwa yɛ maame ho. Papa biaa NPP de bɛba a ɛbɛ benefiti nea ɔhyɛ bɔ bra koraa no NDC foɔ se ɛnyɛ papa but asɛm a wɔka yi mma no bi nso ayas ebi nso proper na wokɔkyɛ ayas ma nea ɔyi so proper a ɛnyɛ ne to na sɛ bi wopɛ sɛ kuro gu ho wei yɛ ayi yɛntu aba ma NPP aban ɔmo na ɔmo ba a ɔmo de nhyehyɛe pa ba ma nea ɔhyɛ ayi bɔ bra ne me mpasɛm no ɛbɛ ne fete wɔ so. All right. Ɛbɛtɔ da meda ase. Hello, good morning. Good morning, Ɔpanyin Kɛseɛ. Yes, aprogya de hyɛ ma me ntie o. Ɔpanyin Kɛseɛ, Allah asomdwie nka wo paa. Aban papaapa. Aban papaapa. NPP foɔ mo pɛ o mo mpɛ o, aban papaapa. Wei na ɛkyerɛ sɛ NDC aban, John Mahama aban, Honourable Pius, Honourable Kofi Bɛnti aban, Honourable Amoni aban ɛyɛ aban papa. Ɔpanyin kɛseɛ, sɛ nneɛma bu akɔ fam na sɛ dɔkono yɛ 7 cedi, 5 cedi a, ɛmfiri aban o. Ɛyɛ yɛn ankasa yɛn nhyehyɛeɛ bɔne, yɛn ankasa temammufoɔ no, yɛn na yɛdi yɛn ho aborɔ. Yɛ nnipa dasani, yɛn ankasa na yɛyɛ aborɔni. Adɛn nti na wokɔ dwom na nneɛma bu aba fam? Ebia woakɔ akɔtɔ ɛmo. Kane no, sɛdeɛ na wotete no no, Ɛmo price no aba fam. Adɛn nti na wo nso wode ba fie a wonoa susu a womma price no mma fam? Ɛfiri aban anaa? Ɛnyɛ aban asɛm o. Inflation ayɛ dɛn? Aba fam. Petrol aba fam. Wohu? Enti sɛ wo ara ankasa wotena ase na wohwɛ a, ɔpanyin ka sɛ ɛnyɛ obi na ɛbɛdaadaa wo, ɛnyɛ obi na ɛbɛka akyerɛ wo sɛ NDC aban ɛrebɔ ne ho mmɔden, NDC aban ɛreyɛ adwuma. Enti NDC foɔ deɛ, masa, wɔmpɛ baabi mfa. Ɛnyɛ ade, sɛ wɔbɛba koraa no a ɛbɛkyɛ because nhyehyɛeɛ papa a Mahama aban dwumadi a odi no ɛsom bo. Okay. Meda ase. Hello. Hello. Good morning. Good morning. Kasa Brumani o sɛ ibɔbra. Kasa mi tie o. Yo, kaya so wabɔ adwuma na mehyira wo. Na makɔ m'asɛm so a, wedeɛ menkɔ no ayi biara. Mekyia yɛwura Kofi Bɛntɛ ayi anɔpa yi. Na DC papa paa a ɔmo bɔ adwuma wɔ Sefwi Ɔsoba. Ɔmo mmɔ adwuma saa na ɔmo yɛ ano deɛ anka ɔmo pɛ sɛ nka yɛnim gu ase nti animguase mma da. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ Ghana yɛbɛba fam, yɛbɛtete nneɛma so ma yɛn ho atɔ yɛ. Na NPP foɔ ho, NDC foɔ deɛ ɔmo ka nyinaa, NPP, NPP foɔ deɛ ɔmo ka nyinaa no, Ghana foɔ na ɛhwɛ ɔmo, Ghana foɔ ɛsere ɔmo kɛkɛ. Na wɔn werɛ fi wɔn akyi anaa? Yɛ a wɔn nkaakae, wɔn te hɔ a wɔn nkaakae, wɔn nkaakae deɛ wɔn yɛeɛ a Ghanafoɔ to aba tia wɔn saa no, yɛ a na wɔn nkaakae. Ɛnyɛ adeɛ a wɔn bɛba akonnwa so nnɛ ne kyena yɛ o, yɛyɛ mmerɛ yi so deɛ wɔn nya mmaeɛ o. Me nua Kayaso. Meda ase. Good morning. Good morning. Good morning, me nua Kayaso. Woyɛ me last caller, ma mentie o. Me nua Kayaso, Clement Apala, Kunzi nso gyina ase. Oh, bɔsu. Anɔpa yi ma menkyia wo na menkyia w'atiefoɔ na menkyia NDC ni na ɔwɔ hɔ no. Na NPP ni no nka menkyia no baa ɔbɛyɛ ndɛ. Ɔyɛ nua nti menkyia no kakra. Eh, nea kakra mpɛ sɛ meka no sɛ NDC ni no abɔ ne ho mmɔden ba baabi kakra a ɔka yɛ a anyɛ me dɛn ne zip line no. Ɔbae ɛka wɔ hɔ anoa no no yɛbɔ ne ho ban dɛn sɛ ɛbɛyɛ dɛn yɛbɛ yɛbɛ yɛbɛtua anaa bi a yɛbɛma ayi no adwumakuo no agyina ne nan so. Ɛyɛ a na mepɛ no saa mepɛ no korɛ o. Nti woka no saa na ayɛ tiatia na wode nneɛma bebree bɛka ho wo expect sɛ mfom papa no a moyɛ no NPP foɔ bɛka ho ɔno deɛ ɔmo nka ho nti mfomsoɔ na mehu no mo deɛ NPP foɔ mohu mfomsoɔ na sɛ ɛyɛ nokorɛ a monka ba bi wɔ no ma ntorɔ no a ɛyɛ na mode ba na ɛyɛ na mepɛ ba adeɛ no yɛ NDC foɔ yɛ adeɛ no sɛ nya monka manka ɛnɔm man Ghana ntu mpɔn nti na NDC no no sanka ɔtoa so saa na nka no saa nka mepɛ ba wanka no saa no wabɔ no ho mmɔden. Okay. Mesrɛ me nua Abiam me nua Abiam mesrɛ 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 Wokaa sɛ, Yɛde paade ba nti, hwan na ntumi nhwɛ ne ba? CHS, hwan na na ontumi nhwɛ ne ba? Hwan na ɛbɛka akyerɛ mo sɛ yɛntumi nhwɛ yɛn mma? A na mo mose mode CHS ba ma yɛayɛ. Yɛ saa na mo nso ne dɛ, yɛsrɛ wo, ade no yɛde ba na sɛ ɛyɛ papa a, mo nyinaa momma yɛnkamfo sɛnea ɛbɛyɛ a aban no bɛkɔntini na wɔayɛ ama ɔman no atu mpɔn. Yɛde sika no kɔ de sika sector ayɛ, yɛde kɔ hanom ayɛ. Ae, sɛ obi yɛ adeɛ na sɛ ɛyɛ papa a, na nnipa no anam sɛ ɛnyɛ wɔn amanyɔkuo na ɛyɛeɛ no nti, ayɛ dɛ wobɔ agu na woka nsɛm saa, ɛyɛ a na Ghanafoɔ na ɛte nkyɛn no, masa yɛdi wo ho yaw. Mesrɛ ma memfa wo hɔ no foforɔ mmra. Alright, mede bɛsi wɔ ha, memfa ɔfrɛfoɔ biara bio. Meda afrɛfoɔ no nyinaa ase ɛne obiara nso so adwenkyerɛ a ɔde baeɛ. Me berɛ no ɛkɔ, nti yɛde bɛsi wɔ ha sei. Memfa aseda mfa ma Kolon Ghana, wɔn de nnuro a wɔn aso no de aba dwa so, Araba Bazin ɛne Mister Kill ɛna afei King Tablet. Ne nyinaa yɛ nnupa a ɛyɛ Kolon Ghana ɛde aba dwa so. Wokɔ ɛyɛ bea a yɛtɔ aduro bi a, wopɛ bi a, wobɛnya bi wɔ hɔnom. Wobɛtumi afrɛ Kolo Ghana wɔ 0504 906 665 anaa 0545 906 665. Saa ara nso na MTN foɔ sɛ menka nkyerɛ wo sɛ seesei a deɛ wɔn kura sika 100,000 Ghana cedis a wɔn ɛrekyɛ. Enti seesei a wote me nka nea wobɛyɛ nyinaa ne sɛ wobɛ download ɛyɛ Momo app no na wode adi wo dwuma nyinaa, wo bank transactions, wobɛtumi de asave sika wɔ bank, wobɛtumi de ayi sika wɔ bank, wobɛtumi de ayɛ wo Momo transfers ne wo transactions nyinaa. Ne nyinaa no woyɛ saa na ɛyɛ sɛ Wo nso so wo chance no ebie de ma for you to win 100,000 Ghana cedis. Nti abɛyɛ ne sɛ wobɛ download Momo app no na afei wode atransacte wo business na wo nso watumi aka me nsa aka. Saa ara nso so ɛna Valley View University ɛsɛ menka kyerɛ sɛ wɔn forms no aba adwa so. Nti sɛ wopɛ bi atɔ a fa w'ani kyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ Nzawra Road. Mhm, dwene ase asɛm na meka Nzawra kwan no so anaa bɛfrɛ number yi 0552 097937 anaa 0559 105036. Wobɛkɔ wɔn ntentan kɛseɛ no so www.vvu.edu.gh. Wokɔ wɔn ɛyɛ campus wɔn nso wɔ audio ma wo nsa ɛbɛtumi aka bi. Saa ara nso so ɛna ɛyɛ Pure Health Clinic wɔn ɛde Kankam Bitters, Kankam Tire Stop Mixture, Kankam Co Capsules ɛna Kankam Ointment ɛde aba dwa so a ɛreboa ɛregye amanfoɔ ɛrefiri nyarewa ahodoɔ mu. Ɛno nti kɔ bea a yɛtɔn aduro biara wokɔ a wɔsɛ wopɛ ɛyɛ Pure Health Clinic foɔ nnuro no bi wɔn bɛma obi ma wɔn nso watumi atɔ. Wobɛtumi afrɛ Dr. Kankam ankasa ɛwɔ 0246 710 712 anaa 0274 506976. Kwame Liberty Herbal Center. Wɔn ɛse menka nkyerɛ wo, anantem aporɔporɔ abɔfra no ɛyɛ na ne ho ayɛ hye, mpɔmpɔ taa bobɔw, general body pains, ɛna afei honam ani nsansa kurukyekurukyee ne nyinaa. Yɛde Kwame Liberty Herbal Center fo aduro a yɛato din sɛ Kwambɛte Herbal Ointment ɛna ɛretu aseɛ. Nnuro yi abu so wɔ drugstore biara mu na mmom no wopɛ dodoɔ no atu afo wɔde kyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ awa so anaa bɛfrɛ doctor ɛwɔ 0249358035. Kwame Liberty ɔse wo ba to wo ba kɔn. Wɔn.